na ye tie eja dem premo to Ghana de shema mai mamu nyina ha ebra so se hwesu se ma bro ya se mfo wo mo asemu aye krochin ye peche pre anu fofo bibu mu ate bepia wo pia no na wafunuti edi emu akotren ebie ehwen sem no to so chepo champagne ye chenwotwe hunwi de bedi mu akotren pie ya wo tie eni se ye bekodua kwanta ene ne nkwadum wo ahafo mantamu afro wosem abuboba ne se post ni bi se wom de tuoko eta kofi ba ko de die kodi ne ho ye se yenim de asie prekope no aten wo no obon hotu na ye free hono mo a immigration officer beto odwase ne yonko bi agene nkwan free ne nsamu no abusua ya adwene se nkokokra mu no bibia san si akire elfofo na ebio ye beko wasa bodie afro wosem ho so asie ene se na se an robertsfo no mo maye na abranche ba ko tuto godu ho busafo wo mo ato no sebre ya wo mo kunu ni sika ni kodu tipo ya wo mde kro we nya foforo bi aka ho na wie yasin konwa de be som ne gusu kan mo se enumako bi adama na yeso wo matri ni ahwe ejomu SHS online fa oba ne bra na won che na de abefo kwan so na won kwotwere wasi nsohwe no fankunimdie mapa emre fie na empanyinfo se yanka nkyero se ene sika eho odin pa antisika kakra be hye wata so a na wahunu kwan a wo befa so na de djuma enu nti na wo se bra SHS online ho no free se ho yento mattress into trunk eho yento tobos into nsekan ene wo hye mpada ahodo gari ne hyeto wonto bi onkoto pant mono ne ade ode be kwekura yesen kowia na eno so ho nsem aye bebere na obetu ya yesuku fees kakra obetu adama mpanifo ne akere wo bana de wo sa kwan ne so ne omanyina konkan owie nso a wokotwere wasi nso hwe no enkunimdie no ode ba emfinhia mienu course ho no momiensa de wo ye ana wo mfinhia nan abofra ne mienu ne ti abobel enimdifo nso na akere wo no made wo abefo ntenta fidie ne so de wo hia ye laptop ya wo de be ma akwadare no atena akire ni akere na de enioma nyina be konkan 0599022998 ya homa frem penifo beje osun koma safata bia wonom ene obebo vitamin kanone no wadwaman so abusua empanyimfo atena se wo mahunu enwanunu ahodo a ewo Ghana kokomu ana watwetwe ana ode yesa anum nie emfinhia duonu ni akire enioma pii na asesa wo manyimu na so vitamin ne de otim ne atia ne tie vitamin choco nsa beka vitamin banana strawberry wa ye soya milk drink odi biaba ne nyina enwanunu ahodo ahyemu ma onum bi a wanya calcium kakra omega 3 69 ni nyina bi wom sanso na protein kakra womu na anone ahodo ewe nyina no caffeine sembi animu ento ya panyina num bi ebeboawo sanso na boan kwada bie wo madwene momo we de nso ye fe enioma nyina konkan store no mo fa bi gum vitamin no eno ana ama Ghana yadia tuma yetu aguso aye no mo kwadowura kon Royal Enterprise ni abusua wonom na de wrakon heba mesha na ba adwaman so na duro we ho adanse enti enipa bebre ana eno mo awoka ho asem da ne da bonemra ne se okurasi ne aduro na okurasi ne aduro we ne bi ko ne padua ne mu a sisie mu hawo sisi yade ama wachia yese bidie ka no ebeyi de afiri ho no mo ma na abosome so na fiti kromu yawo abana da ne benabo su twa adwo se de obi awu wo fie no okurasi ne aduro bebo beyi sa hawo na firi ho koko ho nsem pressure infections ni nyina sciatica ne mema waye mre wo mpamu o mu nyina nkopa okurasi ne aduro no bi ebeboa ma dansidie mapam aye modia promise about a power on Sabakabi, Posa, Capidank, Misty Habadina Wombroom, Sax Pharmacy no pata, so Otec FM, Jaconomo Binto, Time FM or Boas, Techima, Free FM, Josso, Abaya Sabian Mupe, on Sabacon Crossing your Dunibi, Freddie Man Saba, Danny Haba, top amazing Haba, and no our tafo, Methodist Abrosino Muhonomoa, Baby a tone no my Ghana for Nebia, the Oka Wasam your crope, Ose Wope, O Crasini. Adronibi 0244470067 0244470067 Transformation with the Saint 2025 abusuya dwumadie no ba wiye enedai se nondu anwumre nya bope na watch night na frase aginamo akosi memenda na nopa na de dwumadie ni nyina ba na wiye enti wa efri dwumadie ni fitiase one ye hwebo mu ne ye da wase wa wonya kwan so nko obie no enede ye de ba na wiye enti watch night no kwase wate
ochina wo nkwa adwuma kona ko bompa ye ni bi asentre agya dwumade ni se awurade boame meti onwoma tidunum chichemu aduonunum no ho no koyi asem ifriye Reverend Father Louis Cecilia Dupuku ono na eba dwumade na se ene obeka asem ato utirim ne agina so de abompa ye All Saint College Church Yaw Asante se fanchine bere ho na dwumade ni koso ono opoku ade school ni de anim hwepe wonom de bases ahodo asimi ayemiaye se kasi kokko na ni bia kona kofuru bi na ko bompa ye na awurade mo awo So for perfect series ngoma no ne ka ye session so say po ankoda no wo mo bi school yidie na kenkan mu odu mane enye perfect series na ka ne GS wo mo che tum so konkon so your English or basic one quick free don't over power world are people one way war kg 1 could see the 6 and answer be 6 at the idea some one history of kind of me about me about cause of rodo and a perfect one more you what abba your RME yes you kakra Mohammed kakra nanum dear and so kakra one way basic one quick free and it is some one computing one war kg 1 could see 6 you know sounds on a creative arts and also basic one equal say science maths nina perfect the papa no and so makurado mo to me akon kan won Kenya adusuamu preschool nkoda no mekire na si wan course KG2 no numeracy language and literacy creative as phonics computing coloring and writing yet ma wo mo JHS1 course free English wo hot ma wo mo sanso and social studies science RME computing career technology yes a test some questions today dia himbia se mock terminal submitem kumasi fo ye bo hwam na afia ko ye aputucha eben station no sanso enenkran so danso man first support mo a wo memo afo na ba bia nim se ton ma no ubobras perfect ye na mpemfo ma obi hwam na de ko number is 0243299938 and 0540755465 Ujima travel and consult to say akwantu dadwen ye no akwa na nsen ye we no unya no edu na bopo ano a sanse akwantu no wo ye ma na flexible nya dia wo be tempentin kwa bia eno ti USA na person kura visa enkomobo fakojado na afi wo wie ni nyina wo de down no be wie ni ntem omo se passport na person yo antem so sanso na Ghana card entem so wo benya bread no yo air ticket no ne visa fee no ne de kaka ho se wo tu kwan ye na ba bia du ti beto Ujima te se esina sra so dwam abusanfo na Poland na person kroko ye dwuma bia na kusua de no ade a shinkin visa wo hwehwe se Germany se Netherlands se France Spain ni nyina da Ujima te ne beyo e dia ma na cha kwani akwantu nkomobo ene no nkonkobo kumase North Central Bugis etan no hono a na chi hono a no butu di dwuma number 0552 098298 and 0553944608 na no atumi ato kese wonum ene aso asene wiabre ya jebre ne kenkan kese bono e dia mamo fetwi bo sa ko labo wono ene semufo pani na nanapia na chi dombofo wono so edimu akotimi papilo kamo sanso na kwame gini boatin kokoto eduba ankre sam na kusua ayi Sunday mu nyina wo nyina kan sak abodwose wo nyina ne boa banka sepoi ye papa wo montre busanfo sonfo no koko ba kutuntum ba kwasona ba ohene kwabna boate na wiame ne menua abrewaba Kofi Chumesi Africa saboni cheboni Asem Beba Dabi asem na nyaba busuafo nye ne ebo apakoyo na abo asem no esise yi a na asemfo wo mu hwehwia wanya bi wabo no se zumla yon wa pravura no obehye no sa pepepe ne yede ebrewo na busuafo ye free sem no ase a duaran kwanta hafo mantam no emu ena ye cross ronkon kwaso na we no eyabro sem obufiri oposini ba ko abeto dwase wono ankasa tuo ya odiko efie no busuafo ye nim dia aka no prekope no a egehu a chese okuno wadi ni ho awu na man bo for 7 sekire wono na nsem no di akire pa busuafo aba homa no so ikobisa 7 say ye den na posini a friend say brown botumi adi ni ho awu etisa sekire wotemenka wiye ya Otec suni ma han Rampacho, Medasi, and a personal mighty for you action and pay. You miss a 5:30. A brand new abo upon Simabiasa. And you yan and TSA police will be abon hutu. I would be on Quanta police station charge office. Until you two and I'm on a coy. Now you could be na Asem no cresse and pa. Police no wabo hutu. Into so far and you could re and you couldn't get no. Aminia dear poti in the sea ye pa no a chimima officer what me abon hutu sa or your police in here wabe ye juma I won patem ha almost in fantasy be about 8 years we can ye juma I will touch it I want to understand new month for more wo into from a good year ye sika koko until you feel no mu no mo de ba dia nkwanta division ha sei
nti our charge office na the unity na no or your driver dem a police service no nti anua na as say oba duty anyimre no ti obeyi a police for no a omo duty no police for no was a mo ye na fofo ti ba ko Daniel Amitepe ana bra no ebeyi omo a obe take over nti omo kokromo wana sa aka no nkwa kakra e wo because se nyina dwo ikesi se aba wiya na sa ne manama ne se swati this will be a BBC and you never cast over the logic complain e wo nti omo a na omo so ya chi omo a ya de omo ba police service wa omo ho no nti oba be take over we GBB we oje ni tu a whatever you adwuma no no mate say tu no ono ankasa tutu no ade abo no ho a sisi be no de ba e ba ne kon ho e na otutu no e de bo ya omo rashi omo ko na chese we kunu ho na police fana mo bia so mutu bia o mutu if you say we the police station wa no ba na ya omo de ba St John of God Hospital nso di ankwanta he ya omo motre kese na wo no ona sabra me kase yi omo de brown na mo no akwakokosha aputi fogusu a omo ye hwe mu bia so omo ye bia adeche bia ne munsemu na sa kire yen sesi aposifo sadom no a wormo ewo bunu anasa hafo mantam no mu no anamo be no mofrase a wormo tufa ni bu no ho police service ne de so far ye ko wa na commander ni din ko mo kaka no wantime brief bibia but ni sie no na ye watu no hutu no na ohwehwemu a wo mbeye because so watu no hutu a de na ba ya ma no tu no hutu obi no wura won bi preso ala bi sie ni se sa nhwemu de ombeye but wa worry obabu odua nkwanta ha me for say oye wedding dey 3 years ni ono ba no awuba ko ba ni nurse ni afren me de ni to form ni bi sa se ni ma ne bae e bia na awade mu nsensem no problem ewo ho because ono ankasa on free ha na ye tete no so se na owo oba fofo bi nso ewo baabi na se eno no mede ma no ato so mewaro na ebia eba ko fi mu aba na ebia ma disappointed na me amatia ne se ebia wa yi bi foforo so ho ade na me nso so kra me so me wa ha mi se da nim se wo so ebia watu anamon bia etesa nti ni se amiti tru be ka ho bebre nti enne ene ebe wuram kese ehu ne fare bai na nkasa ede bai the one nti amekasa no ono so yi obi a won shere ni anamfo awodua nkwanta since no ye dwuma be 8 years minhu se na damfo ni the one bia be hu bi a oyisu ka blue bi asa scholar nti da bia eno no teams a obu no obekọ charge office wo ye dwuma wo free wa o se central for the nanti be ko ba be bre men ko sport initial order men ko wedding bi ase enhu no men ko program bi ase enhu no nti anya ye no ma ye be na ye kire a difficult to go in here crowd will be doing a brown or non cassa in you. This is beer will be on many years, Juma. There are no them for and the had the users after so only them for be happen now. Sabaya, which you can't will be another cool in Chen and could in common. A idea editing. And also the idea of aqua. If you say be a BBC, not be a one thing and soon as someone should be because only will be an Adam Funti. I say, Lempel of Wasem, Lonkwana, and I'm going to be 2 miles no yard cry, and shut up from the near the near me, say be a boss never so many Missika, near Kwame in Bibi, instead of who I put the form hard in Bibi. And I was a who is about the sort to be was a July, the new people who are going to be around the year, calling some or the year, I could see some that kind of phenomenon. Fantastic. And Tisana, the movement to tear. We are said dear Tambemo, ye come up by Pirata. Na a basa so wo fa wo mame wo eja abusani bia ya muni no matumi no ana wo no akasa. So far said see yeah o fi a team ne papa ya madamfo e no ba na so kra no e san se na papa no ya damfo nti akra no so kra yo na yo mu na ye free pa. The was say see ye no putupu eno a ayibere no nti onu kuta ne baabo akwada a wonyi ya bia be 3 years yekoye ne ho ade na makra no kra no nse wanyi na bia be 1.5 na abofa no kra binya nti be difficult to class won be din komo on the kasa
ɛno na kwakɔ su nko a police station hɔ nti afew no so kra nya de sɛ wutima kwakɔ bisa na sɛm bia nti obia yɛ no sɛ yɛbɛ sɛ ɔmode bɔdi no bɛkɔ mɔkyere na afei police commandant so ɔbɛkasa ɛhɔ na attention no nyinaa wɔ nti sɛ adeɛ akyi ɛna mefiri sɛ bi a yɛbɛsɛ atoa so ɛwɔ nea medi ho nkɔmmɔ yi ɛho adekorɔ pɔten a ebi a wɔbaa no bɛka kyerɛ yɛ sɛ bi abufuo bi baeɛ ɛna ɔde firi a ɔde kɔ adwuma anaadeɛ ne trigger yɛ wɔso yɔka biribi kyerɛ no sɛ bi a ade bi hyɛ me so anaa biribi aba ne ntimi nyinaa no ɛyɛ ka bi na ɛda m'anim anaa biribi foforɔ nti afei ne yɛbɛsɛ bibisabisa ho asɛm na yɛahwɛ baabi asusa no ɔde bɔɔde ho no bɛfa Elsonfo yɛnua sɛ kyerɛ no sɛ kyerɛ bɛda ase paa ne wama no boade fidua kwanta yɛnyina yɛni yɛ wɔna sɛ yɛnda kana deɛ asie deɛ yɛabrɛ ho sɛm paa yɛda ase yɛmfidua kwanta yɛ posi ne wakum ne ho na yɛnkɔ immigration officer obi nso ekum no Stephen Ken Amoa ɛna kakra nie na Ghanafoɔ anim sɛm beto dwa sɛ immigration officer no ankasa no yɔnko bi wagye ne nkwa de afiri ne nsa na abusua hyehyɛ mu yɛ adwene sɛ nkɔkɔpɛ amu no Krobea na ɛho anamontuo no na abeto dwa kyerɛ sɛ nipadua na nka wɔn mu kosie no wo mo hwɛ ne din kɔ akyiri a akwa no ɛne ne nyina no mo nsa aka nto mu si a enye ye o matwa sensen ɛhwɛ ne mu ne mpanyimfo ahodo ka bi wɔ mu ne mewu no ho nsɛm ahodo bi no wo mo nyina nye bi mu ano mo mfa akwa na aka no ɛma abusua no no mu ntimi ntoa so ensie wɔm de hye no anya adwuma tie ma lawyer no sɛ baby party wo bia ɔntema ansa ne asie yɛ de hye no anya saa de lawyer no so sɛ de nsuo yɛ no saa na wia bɛyɛ wɔno so bɛpura tete onua ɛbɛpura tete yɛhia yɛ part yɛntimi kwasi akuntunsini ɔmfa yɛ kuntunsini aka mfa ma yɛsrɛ mo baby aduro bia mo nka nkyerɛ wɔ mo fa yɛ kuntunsini aka ne nsa ne nan yɛhia yɛsrɛ mo nka nkyerɛ wɔ mo no mo fa ma ɛno ano no maka kyerɛ sɛ ɔkɔ ka nkyerɛ wɔ mo na part no yɛhia ne nyinaa sɛ deɛ sesɛ ka sɛ mede ka kyerɛ yɛsrɛ no la deɛ ɔtwitwa ayɛ biaa deɛ ayɛ biaa yɛsrɛ no de yɛmfe ade hyeɛ yɛhyehyɛ ne pɛpɛɛpɛ yɛmfa no nkɔ na enu achi ena krache susu sɛ wadi awuo ni mmerɛ nim ni ɔno nso kasa na ɔkyerɛ sɛ abusua no munya abotere ne mmara no enye ne dwuma criminal act in fact sɛ me obi a anka betimi aka sɛ me kɔ police akɔ report but me jitum yaw ne ade o mahwere enti no me yɛ sɛ me de adesere be de be to court na nim sɛ ɔno ɔmo nkasa na ɔmo makwan ma pɛpɛpɛ yɛ ne mmara enye adwuma ade esi no enye de sebe me kura na to me a ebeye me ya nanso se so mo makwan memra eye adwuma mso mo pe justice na justice no in its finest form yemfema om enti eno na mde ade srede to court na ni se ono akoyo tembuafo a otesoro ho de om do buori ni die ebema no enti ono yom nkasa ofre abusuafo no ono yom akasa om so mate ase we lawyer ni na we controversial cases a unu bi bepetre wei ɛyɛ Gordon Aboagye ɔno yɛ mmeranim ni ɛma krache susu sɛ wadi awuyi Elsonfo na nyame ya domu yɛ ne pɛ Yaw Asante yɛde tuntum hra so kyerɛ sɛ yɛdi ayaw ɛde yɛne aboabio matata kotomo gyamu santema wɔkɔ akura ɛdunti mpanimfoɔ dodoɔ bi wɔn mo ɛboa asoasena me yesu ne mo ayɛ tin wɔbrɛ yi no bɛkɔ so nyame ya domu a September bosom ne de to so du na kosi ne du nwɔtwe ɛsoɔ tapalong medicinals ye kaka wo se dru ya wotia pa no happy man vs bo adwuma pa bema wo kwan so ado akɔdwo dwofo afin so bia meka sei e wo se huru se kwakudo zuru no igina na so poyum bema bibia koyi ede amount na fe enter 5 mission no so bo adwuma typhoid fever de kan ha wo hu bia na ayi mframa na agina yem mframa bone wo tena boss mu a o de fin basa ne hadwen no bia behu anim wo dwonso so afuafuafuafuafua basa enkoyi dwonso to so wo se na ho ato pharmacy anim heba de chemical shop anim urase dap along dro no kurukra ni nyina de akọ obetima fra doctor 0244 827228 0244 827228 Absolute in Italy omudini de ede pa Absolute in Italy na otidin dia na chese ye kodi abusua dwumadie bi a wo ye di nipadom behia se ye awaregye anasa bedinto ayeyo
any birthday parties a would dear muno, aha, Nasa would nipa domba beshiadia, baby, I was do any chile, a absolute in Italy, now company, and now would they best somewhat ho. Wabema fried rice, a coconam daso, and our fish and our pens or benisa, jollof rice and a coconam, and as a fish, or ye, plain rice, yes, stew gusu a coconam, a daso, ye can stew and a stew pan, and once and a yeno cane. Fufonia coconam, obey and quite be a whoopee be a biwas, your honor, bankuni tilapia, and also war ye no the amount. French rice a hodo, and answer French fries no, one more yen be. Ewo na open duduo mu anani kuma mu a ene wonom ento kese ba bia wo bia nso de bebra manoma nyina konkan efri dwada kosi fiada anopa no nso kosi anwumre no nkono ena wonom ediduma tafo ese junction anase tapas wonom ben tafo mekom no 0242905518 and 0205053168 so for addition mienu tuntumba kokoko ba kwa sonaba ohene kwabena boatena wiebe menua abrewa ba kofichumesi akransan ye bekro wada ma we die miankasa menua ba bodi na wotapa ma mefempo ma kranche loss na fisem dwumadi oginam dendendenden sepani a wo hostie na so to so dwumati no nyankropon ma no kwatenten nimje ni nyansa nyo de menua ba meno no ya bre wo tachima papa nyankropon shiraw na fe ebio we so ya meyonko pa mapa prince oti yebua oy ha sunwa no wo no so din birthday oti nyankropon shiraw nyo wakoma so ade enyina emfa ma na fe ye wo ye bia enyankoso ne kura mu nso Amin Ramadan Boatin see you on Ramadan fashion and pame one odin juma Ramadan menua nyankrum poma nyuma nya kese nimdia nya kese enhira enyo de ankoten bedase Krobea bedase bebre apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say, and I'm sorry, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he, a malaria morning, I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? I was a immune system, a strong debia, anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Mox, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, and 2 malaria, and asakura. And yes, I dear doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadawi in Fidu Yunka, our pharmacist and her bashop. FDA, I did in Kratoyatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, my go to be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ Perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Band combined soa, or Nina, English, nom, and maths, nom, may say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and so I'm a prover, into a batter pian kotobi maneba. Hey, and that's a way, dear, so could be crab to me, I could chew, I could tone, how many students, now, and look at dear, what tip one. Say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at to phone call put to a station wa and crying down so mine. First up, and your mom by beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. To malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busia no mama hodia ba. Muso me pini mentia se me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya dwuma ebe ye woni paduan mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudiri hu hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. Share we Hepa Plus husband.
You the one Hepa Plus husband. And you also with your Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Drone di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada woni mfie du mienu ka ho. Our pharmacist na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Middle fopa. Adia bakwa emma self-confidence. And it say good oral hygiene. Enum apomoden. Obey obini ni di nkoma unstretchy. Esanse wonim se nka ana pampan efi wanu mu ba no. Oha obi enim. Eti wonso awutie me. Bra by Grace Dental. Nebe hunu dentist. Mo hwe wanu mu mfama wo. Beye scaling and polishing. Na wo center bibi ehihye mu bia no. Yenye yimpiepie ma wonum enna ho. Wo de o se na suabu. Tu pese esiesie. Ne edi bisi soma wa. Bra by Grace Dental. Ana wo de o se na keka. Tu pese e mani gina abra entu a ye hwe wanim e by Grace Dental. Kaka ne hawo abubo ne wosimu ntokro emoye tuntum umpe ne saa ye twewo e by Grace Dental nya ye ho adwuma e de ama wo ana wo hawo ne de ye wo se moa bia ni ho by Grace Dental e moa e de ma wo by Grace Dental e breman ose kwadwo DVL ne nchen pe bibia ni amien kasa 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia de sua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Ne remedial students ya wo prese wo betwa won wase nyina. Awofo, me ma wo sentimi en say twa se wo ma wo ba ne de no ho hye SHS online mu. Ne edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti abo mo ba nya abotre sua de sene ono ape. Etasumie no, esan say ye online school nti. Awofo nsɛ sika bebre entoto provisions. Ene niama enke wo prospectus so. Te sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee pe ena abetua. Etasumie nsa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ne ho hia ode besua de SHS online a laptop computer internet or pepa yedisua de na enkankan ahohye so admission course CCA call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998 na ma obani fa no ho nhye mu ne ya. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM. The pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM. The pride of Ashanti. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo Akakuna bete Onua Ori Abe Akusie Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Adani Muguhura Aye na Sienkam Ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edididi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoden ahoden no omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma no wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metumi atiato obrani ho hwibio pata ya sede na ade ache na ade asobie bebi so wo mo so na ni asem o edini wo mo kwani bukura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo onso omo papa omo da so busua eye wadwuma na papa wo ye ne chense we kan say ayi ni na ade nkam bo wo mu nyina ho ban de bibia ye tia enwo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo onyinkire ne duma ni tumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika
as a futu semaine, and I had make say, what would be much yes, I know what here. Omo ka say man omo yen. E mra wo mu obi ani ma se ne mo yo kata ye na ya na omo. Papa nka wo mo. The free sabe do hwi ko bra. Odi obi a be ko. No de baba be tena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no. Agade wa ho de nu tumi no. En se wo manya kokodu en fanya ko bra wa obi pi woni mo nyamo. Adum ni amen. Amen. Aja na me shira. Amen. Me da body ya. Asem Beba Dabi. Ona boy asida tosumi no enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumi ansa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nua no mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se oba we na ye wodia na se uhwe ni tu ani ne nufo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hweye se obi kwa awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wusum a se ukọ awale a bisa obusum a wusum no na onyi nkire o se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko an se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no obapa o se warima Isaac na Isaac anya ayire pa onene tina good timi da radiasi yansu da ase me chantro antu mere so me kutuo me ba obananim ya misale se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yam se ori majuma ma me so ente free honum no me ba oda de na mi ri ye no aye papa me kan hada o mere ay oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na mere akochi apanya of na dem abetere me o inside ya mi sa no ahomachi u apanya me si machi no nani enti nyama bia mere ye wo fie ho no anodi me de ne maka Otec 1029Fm na se me bu anjo wo na wo ye ni falifo na me de asem na betu wonim se Fred na tunufu na de o ye no onya ya osimi ye konkonsani. Ernestina, Papa, do you respect your husband? Na fe dia na aba. 102.9 wa wale me. Woni me abresi fie. Wodi dina haya ama bla no so yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa o se how many years ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so antinam na tam so ana wa ye de na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na o si ye 1 room na o si 1 hu na asama waka me bro na si 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na dwuma ma no papa adekura me ka asa no bla no pacha me bua na pa entu obekoto wanim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na dwuma ma no ye nti na wo ka asa me bua na pa na dwuma no honom no yakwa gidi yeti yakwa honom no na dwuma no honom onya dwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma ye didi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me de na bibi eba me ma adwuma bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopetigu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so adwuma se ya na wa ye dey 102.9 FM bitime kire ne se da ya de me da bibi ba se menya aduwa mitimi ye yakoye wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ye ne so pachan enti enam usu eban se ne ye wo hwe neoma te se vandam pepepe enti ne ma ye fro vandam enti mba cha Ghana vandam nie Ghana vandam na wo vandam ni na ya ko ba so nti ojai akra na asem de ba me so edi matemwa ana wani mo atwam wo honam asene wo be ye de ofia hu ana me buafu be ma one me da
Tisa what me da asem ye da bi obi o se nka no public mo obi anti manim guase de na obi a wani nso ade de umu hwe de obi kura gold de so de ma gold no on o dad ayede tisa metafre na se ansa na me madi no na da nya oyere sare mami metafre na se ansa na madi no me obi a baba so ayeme na mnim se sa baba so na yewa tisa mfie be se du na nkoi baba so ye yale be ya no da bia so di gumani ma se me bo pampers nyina me honama asene ensam mohu me bancha pesi na na mewie na me ba do na keka se nyina kire hwe ensam akase a o ka kire mo edi esua o wa ha o me se esua enti ono no entro nko an ho twa me ba tepa o matoka mako 8 nyina obbo na hwehwe na maton ono nko daka mu si ya me kese nko o mama sum to me a nko no e de nsa besi ne bo say yes me ni ye na o pesa yemwa wo nyama wo e ba cho dem pesa me bo me say wona matena for 17 years e was so summe na me kom baby e na afi so say dan no won do wanim samene na kwaja asase a me ni me yenu din ene asase wula ni din ene na wo krata no so e so ko wi ase no na ba me yetima hwenyame anim akọ change krata na asase wula ne bom aye no e de ni nua ba rakia ala asadin na akọ ye krata wona te wono samebua ba mo chomo de musa no be ya no enti onsumu ba cho onsumu on change apade de fa o ma no enti na ba ya Otec 1029 FM. Otec 1029 FM. Ile. Jatabiribo. Awiai odoman kuma nyame ayeye enka udin kronkron no awiai odoman kuma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne ade hye awiai yebema yenho ye ahiehyia
yɛbɛma yɛn ho aha na yɛma yɛn ho nso akwaba aha ɛyɛ Otec 102.9 FM sunie ɛnɛ ɛyɛ fiada ɛnɛ yɛ da foforo a twɛdi ampototrobo nsu kwame wasan hwɛ bio na wiabre yi yasa hia ya yɛde asɛm bɛba da dwumadie no ɛne yɛde ba abɛsom dwumadie yi da biara da wɔ afidie yi so asɛm kropɛ ne yɛka yɛse yɛde sua deɛ ɛbrekro na mu no yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti na awie yi a yɛhyia yi nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ ɛbrekro na mu no yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidikasie yi so na dwumadie a yɛdie yi saa bre prɛmo no ato apa ho sima aduanan miɛnsa yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so awie yi sɛ wo join ne yɛde a baabi a wodi free a wode ba wadwenkyerɛ ana asɛm biara a wopɛ sɛ woka no wode bɛtum yɛbɛkan no kama wɔ afidikasie yi so obiara bɛte wo nka na obi biara nso ate wadwenkyerɛ a wo nso wode tum ɛwɔ afidie yi so saa brɛ kro na amu na awie yi wode wadwenkyerɛ tum no wadama wobɛsan hyɛ unuanom ene wadɔfoɔ ma wɔnom nso nya bintie na wonya bi nsonhwɛ ɛbrekro na amu no na wo like na wo follow page no ɛno bɛboa ma da biara da yɛbɛhyia wɔ afidie so sɛ no ɛbɛbɔ wo nkaye ebe notify na wo nso atumi anya akwanya wa join ne yɛn wa bewuram na yɛn nyinaa yɛaka abomu aba abɛsom ɛwɔ afidikasie yi so ɛna wie yi yɛwɔ Be Love Radio for ya onom ɛfa show no live oba Spain man ni mu a mo monitor ye awie wo Be Love so nyina no nyankopɔ nhyira mo onya mo kese na ontutumu anamon so mfansie ɛnɛ sɛ wo ba United Kingdom mining so mu a ye wa adofo adehye ne omanfo nso wo hɔ a saa bre yi a ye ka sɛ wɔnom nso aboa dem ɛwɔ GN radio ne so Patmak radio ne so Abawa radio Amansan FM Brainy radio ena Sahara radio ene mo monitor show ni wo ho nyina nso no nyankopɔ nhyira mo onya mo kese na ontutumu anamon nso mfansi awie ye wo Kings radio ene ni TV eno de Paris France abuchman ni mu ne wo ye wo Dache Hima radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu na wie wonum nyina nso abo ade mu abiebie mu a otie yen me de Krobea nana Yaw Asante awie yi ogie amanie na wie yi apesemaka na nanie na de Krobea jata me ne wahia bio ewa afidie yi so oba de achia me awie yi akwa be bro ya eja akra umpom te sai nyankopon adom ho ye pa na nso so adom kro na ye ho adom enenso ode asan fam yembio sebe sesei ade kyenwa na ode aseda ma tredi ampon kire se wonka ho bia wo nipa da se ne wo ye obia yeah enti enenso ye hia ye sen ba beso eya kwa me o nana me ho good ene ye fiada enti alhamdulillah eneno entumi nya mo chiride kire se ye ye ka sei Asante mewura wode tabo ato eyiro so enti ye ka sei efri sabre ya kosi bosumi ewomi de to so du nwotwe ya ye beye ne maame dot yie awie no obi ani ho kwan so ye yie wa Asante mewu enti ene de enya mo chiride we nyama fo de ni bia we Asante akade kron good enti ene sa pepepe ene ye beyo no adofo ne ade hye mabedwafo ena wate wo no monkan ye wo omanfo nso a join yen awie yi e wo yen live ne so ye be kan mo nsemo a mode aba no mo omanfo nso anya bi atie ene mahu kwa me Falcon osena na ya Krobea Asante Asante konongo ena ye nso ye wo awie yi ya bade mu ha dwumadie ni yetie o ene ye hwe adwoa ye bo a if you do good yes you do for yourself and owo Israel and was say hi na ya Krobea Asante wo ho te say nyankopon adom wadama ne awurade adom me ho ye pa wode na acha ye ne da so te ase nku ade ye di afe kire se ewi ase ye kwa ye bai obi mfu nso otumi ku nipa obi mfu nso otumi ma nipa ko ahohiehiem
ye nipa no oye ne ho hwe nye yie oye obi mfom so Abdul Adams ene o se akra ya Krobea Asante wadama awiema me ma wa hen na me musase umpom te sei Nyankopon ya dom me ho ye na na akua nie no o se ye na hwe me kasa wo ya akokra o na Adam tuo me ya brante aduonum ni akire mi so a odi acha me wate ya adom na agba adom so eni etiase ote Giant Prince eno o se akra mo akwa ba o ya ja o ya hia Quincy eno o se odo ne so na ya Krobea Asante ena wie ye do pa wate mia menua ba Lily Fox ene mehu se wa join unua bema atonsu pe ena Lily Fox owo oye cosmetics wo ho o se akra Krobea ena wie ma menchi ache ya wa unua ba ni o Lily Fox Cosmetics atonsu agogo Kantanka Street na Lily Fox ewo a very good afternoon to you my dear Nyankopon Israel na onyew kese Mr. Ransford ewa adansi kusa eno o se akra Krobea ene much love ye de odo kese ansu free adansi mem ye nu adansi ni ne ye de maw ensu wa afidie yi so adwabo atema eno o se yes it's very true you look very young akwada na ade ti uhunu koto ani a ohwe obekasa aba akwada na ade ene besi memra ntiyem yo nti saa na mobeka na awia yi ye ba besom yesi di oni panimpa ewo ni fie no so okokoto so se panimpa bi etu ne nana afo a oteba bi din otie afutupa panimpa edi tu ne nana no no afa bi di aboni kotudwem di ayade mundie enya panyini bia na sebe yekotie afutu free ne nchen the fact is me amete hai edwono ewo mabodwim na wo ba mitirimu a edwono wo mu nkyere sebe de wafuru dwono bia no enenim nyansa muntie sane ye wa akwada abone sa ankwada abone na nso ebitumi nyini beye mpanim bone enti sebe mesremeka ye wo akwada akwase a enya akwada akwase bia na benyini aba beye panyimpa o ebi kosoa etna sebe nkwase ya yenimu nyini babedane panyini kwase a enti sebe utie afutuo bi edi afiri panyini bi ho a enam se we die ba bia waduru ni tipen ni mfie wanhwe ye nsem obeka akere wo no udi mu ba ko pekora so a ede wo ko ha mu na wonhwe enora meninam ena mikoko pie baabi a mikopie ye no na ye awuraba bi a wakọ ne na fie abrewa poso maame na nyini na sebe osi ontumi nware bio ofri na ware fie aba abusua fie na abrewa ache babunu yatnase na wo busa no senti a opese ofri na ware fie eba na abusua fie ene ebehwe ensem awura ni bie na no odenam ha mehu se mikuna yesei mehu se mikunu di agba ha mehu se mikuna yesei wode se na ni nyina migina ho na awura na toa watoa chesa wo hwe ntoa na awura ne toa bana ahoma ne wa tinana ni bie na no ene o se menana twaso nkasa bio enioma wo boboso enyina ye de okuna yo wose na wade ekura wo kwa ase bi sei wose na mfie mienu nie enti mfie mienu pei ena be ma na tumi ahwo sa nioma we enyina wose ebi wo hokura me de mani hu na makoma ete nioma be ma na yemie no eya na etan abrewade tena hodin hwe ne na enanim okansemfua mienu bi de kire ne na ene wa wutie mi a wo ye oba warefo saa asem a saa panyimpai ka kire ne na abado tie bi ena wa wutie mi a wo ye be ma warefo nso saa nsemfo yi ananan ka kire ne na no de okama mema nso wadama ya anu atie bi uni mare hosem se ye ya ye ka sei aware enche
obi tumi ni obi twempna ebi emfie num emfie nso problem ma wo onne be ware bia na awotwe bosome na aware na gu ankusia ga aware nche enti saasemu ananai kaaye de ma ne na aba ene de okaaye de ma brantie no so wo yo wafo na wutie mi na awie yi a fatu kotodwem akina bi ebeboa wo ose so ware na wo ye bema waware ya sebe danisusiefo wasunsi naturally ema kasa se oba yire ne ho se wo kasa na wo soso ne so a e provoke ne more wan hwe yi a ensemu a wo be ka kire wo no owia san ba be pa wo kyewo wanu ne ho eni e ugina ho a ye gina ha ye kasa obetumi asu be 10,000 enti se wo ye bema na wo ware na wo pa asumdwie wo dwene wo ma ho wo pe wabusua sa wo pe se wabusua gina ona na abrewa ne ona na akokora se ne no onum ye adwo miwura ne ade no wo pe se wo nsu ye bia ba mei dane susiefo ma wasunsi wo yere ne kasa ho eno ye baako ma wasunsi ensemu a yeka nipa kasa sa wan hwe ye ade a wo bi beka ede afa obi ho ebi oyoyere wa ebe funu ebe ya otan wo beka se enti saa ba yi mpo numa kwa akofei ya wo ma ni bia sebe mpotamu a wote oduru bra wo hu se saa bre we die minya aware ni bia mepe no otufri ni area ho eye die ntia enuoma bi esu ni ban bia na wo wom ohunu ne se eho pa de so obenya kunu de oboa se mpo hoho na wi aboa na ni abo ohoho bi ba na oba be fa na enuoma bi a waye nti wanhwe yi a ye be kansem wa kire no enti otu ebi aso ote aso ase ha wo betu afiri manhia ha na aso ase ha na ebi a wakwa akotena konongo ofin so opekunu ntia so otena ni hudu no a emwa no enti ba mei wadama ya yesusiefo asumdwe mra wo fie enti mo asunsi obai sa wonso pese wawade ni gina se ni akwada no mfie mienu ntem otumi tuwa nsem bebre de kire ne nana ne ka kire de zamawura onso ma wani mfra ye obi a wo ye ni frani no nkire sebe wani akatakata wu hunu hwio nanso wo wawade mu se wa ma wani emfra ewo nioma bi ho a ye wo ye motie na wo be kasa na ebe wi ase no edi awari go na ese ba let me remind you sebema be wareo emfa ho ne de wode yowo wode osan ba besia onamo ayede nsa betretre wo so enko besie ebia na wo de na wo namu no ekutiawo na nye nanso wakwa aba ye wo bia wakwa aba first wakwa aba second wakwa aba third ukobie mu a enye ye meka se bia na mfunso mfriw entimi nua bai eya bema asusie no unso ya ma wani mfra enye de odi wani behunu bia ye mede mani ahunu dia ma no bedi ho adanse eto de bi mpo a ade na animduase wa ma nani emfra wa wade ni munti no okohu ya wo begina abonte onsan ba beka ye no ya sa ka asam no mo san ne bema ne te enei nipa de sre no o sheshe ubegina abonte animduase a wodi gu bema yi sebe wodi ne mpam ene nioma ade nyina ba betu hoi nya no wasan kwa aba san ba betena se yi enye ono a na esan ne woko enti abasa sebe obai wonsem a wo ka kire bema no bra na obuafu bra wa ma wani amfra ne bi ye nimguasesem de fa bema ne ho no ene se wasan ba se nimguase de ne ho a wo ye de yi enti ya na meka se we ba wakoma sore na wo kansem de kire wukuna ya hweye bema na aboa odase wo dia se mesremeka wo bema kwa donto bema sabi yesew kwase akora na wa wo san print so bema ne da se ebru wani mfrai wo wawade mu eba ye empani bema ye ka asemi aboa no wasan betena ne so
aboa no waka to ho aboa no sebe ofawo enti se be ma ya aboa na wada ho ama sa aboa na fawa wo sa ba no ye de wa afato aso enti ma wani mfra ewa wadiem na na ka kire ne na no se wo ma wani fra ebeboa wo ena wi abrewa afutuo enam de aye bi amaka kire wi ye ma wade nyina kire se awade nche na nsan mu ehu ena wi Krobea masemu eni oba de acha me akra abrewa afutuo Monica sa me da si eburu na ye nche ye tiefu nyina good akra sebe se obobra awarim na sa afutuo ya abrewa yi di ma ne nanen se wofa enye ahoto ana aware nko ana beso na obehunu ewiase ahintasem secret pa if sebe mesre me kan ma no tisimira so se obi a nani afira agina ho na se obi a nani hunade omo ye biribia omo nsuro omo mfa ho efiri se womunim se de omo ye bia no enya de a sebe owani a wodi behunu ndi sebe mesre me kan se ba se enampo so ombefa wo mo ho ewo nanim wa bra bia woda ho ana ombefefe wo mo ano ombesoso wo mu kura no a omo nsuro efiri se omunim se sebe hunu ndi ebra we ikoso nyina no wo ani fra ne de enya ani fra sebe afra kojo to na emom waye mahwe mehunu nanso menwuye ndi akoba ne saa ne wo mo ye ni nyina wo de ehunu nanso esanse wo nkanti no eye ne se wani afra eboawo ama wo hunu enoma ekoso ya eye sumasem ewo wiase abrabom awadem ene ne ema nyina mu saa nso na sebe obi a naso asie no nso so ono nso so saa se o ka asem a esanse won tie ni ntino se wudi nkomo bi a uzuro efiso nim se enipa aso mesi de sebe oni aso a obetie enti wo kasa edi nkomo bi a ye wasumasem awudi sem mpo na makodie na mudi sa nkomo no a munim se mo ka onte enti mo beka wonso wo de ne sanse nya asosiye na mom eye se wan wa heda se metekra mente bibie mate mente ne santi no omo kan nyina wote eno so bema wonso wahunu ana wate ensem a ekoso eni esumasem eni epo a amanfo ebo minimum bi ana otodame na so ohunu se wo kasa ne bumfu na emo ohunu se wo yesan asa wo do na itia fom asa wo tenetene ne nsa ne wo befu papa if said you obeka no onte eni so opese wo kire fidie bi ya wo de wano mom na beka emfa wo nsa nkoda me no so nyesa obehwe wasum me ka wei e de ato de no so se saa abrewa na futuo eniema mienu si waso na fira wani no enya awade mu nkoampo adwumam o mantemu wabusuam baabi bia wo bia no se wo fa saa asem no de nante a wobekọ wanim na obeku na sumasem na obete ensem nso a esisi ene de ebebe nyina akra me da se eburu onipa dasani siwaso fra wani ebeboa wo ama wagina brane ewa abrabom Adolf Boaten osana na Krobea enemi wo jache krofrom ena mehwe udwumadie yankopon hyirawo na onye okese adehye nansan intem Asem Beba yanim ha ni nyina eye awuraba bi a ote ampa me number 1 sokobe ampa me ena oba yanim ha se one be ma wo mamu nwotwe 8 na 8 ya wono mu awodo sebe eye be ma no ne de wono ba no ekọ gidi asafum eto de bi a onyem kura be ma ntumi ka kire se yenyingu osi dabi minyingu gidi fo de ye nte saa no wawo afedie be wi ase a be ma ne se nyame bia ni ho enti wajai asore no se wi ase de etumi wo mu a ye nsuo ena hahan enti so oba ne be kwa asore na wonya ya asore de a ene ode be ye no saa ba na ne beko ni o kire mu se etan ni anitan enioma be ma no de na fam e wa abrabo ni mu no nya asem ketoa
wo fira nani wo be ma ne nyoma yo ho ebeduru ba bi na afa de be ma ndikum na eba enti okoliga 8 ema ye se abusua se o ma ne ntena enti yekoyi ni nyoma bi no okotena amankranso ne ma ni nyina nso akakumase ya yo ye kan osan ba kumase be pe obi nchen betenan afa de enkwada ne ba ono ma me nchen a be ma ntumi de ade pon kwada no ntin kwada de ho se papa ne ba na wonom wo mo ma me ho a eso mo dimrika pekunu kona bi no mo fakusi papa no achi senya saa pa de a papa no bi ku asem ne ba yenim ha yehunu se nipa mienu na ewo enti se nipa ba ko pe de ne pe ni ni tumi ebe kantan akase memma nkwada akwan emma onom enkoma me nchen de sebe entwaye ye fra be ma no be ma ne keka nsem adofo be ma nam nim se ye 10 gram bi o se wa ye se mi amiti he ya ye enti ensem akra che ne keka ye wo fon so no se hapa de wonsi ya nansi akina de pe bia ye nwene ye wa ha ne ehu kwabrane a waje ne lakos no waje ne jeans na wonamu aisa mia sani amtie ya aisa mia na ye me amemfi nyina yi kakra aisa mia radio adwuma di phone so nti nipa tumi kanza mfo kire ni o radio adwuma nti o sa wo pesa wo bua obi nti o sa asumdwe beba nti o na nkanya sempa nka wo sa kwa ya ba ene nka betumi akasa nkwasi asem a kire wo phone so se wo gina manim filiga chi hwam yam gina hayi be ma body sem nyina afu dwunu yi na nka hwam anim anka betumi aka de oka ye no e wo phone so no betumi aka kire me na so o bu ani pasa enti adofo ba bi esese ye de fama be ma ne ba no ye de fa na ye wa ha na kwabrane waba ni asia ha owura osia mini ni pasu masina mo fra me ye enti afani asia nyaw na so nsia no na wo nsia bio ye de afa ba bi aba mu asia afedi a wo say ba ha wo ba dai o say minim say ni asia Dabi nyaha ko ba bi a wo krata ne so no atra ha ko ba bi a wo krata ne so no yo eni empanyimfo damase eya susu ye mensem minue asem bi wo ho no mo a ye asumdwisem ye kan dia ebe ye yie enti mpre wo ho nya mensem empegya o mati empegya pe ase adanse awia so akwa winsani ya wokoje funfri ohini bi nsam ye ne ohini bi na ekasa o ye ne na ebo na ekasa na akwa winsani bi o no akwaje fun yi dia free ohini nsam ke kasa be nkwasi asem ni mfre ni mu asem no akotwa bi le kire yen sa obo so wa husama kana na ne nso de no ande enka latest fellas ya sa wa de no so wa sa gane yewrade agbo na mani bi obefa bia mema amanfo na amanfo wo ye de bra wo de amanfo ka wo ye wo de nsase se mo dwiri bafo obeba o hema do ti ye ni bi meta no oma wanya kai oma na hivyo ndivyo ziwe na meji agwani si do ti ye na se a ya be chero na hivyo timko ikuru mbreze o baby o ti tredia se gongo edio okay enti arofo eno no sese ye ya ka sei ba bi ese sa afrika cha no nti ye ba ye de nani ho hancho odimirika ba ha ene ese da bi aha oba ha ne ese da bi obede said yes ese na sa wi ntito no no o telephone se ha pa de o sia akwa ne kekan so o ko ye dworo hwe ne mana nkra 8 wajam egu no ne ka sa se awura akwa aba yeja ohote sai acho nyame adom de nyame ase se wode enenso acheye ya fro sai acho e frame Khadija minu aba bi wa asafo oton bayere ye friend Khadija onso de Khadija Khadija fo ankasa mo ho efe adenti na Khadija fo mo ho efe sa nyame nyame o
Dia making meboa kasa meboa. O de asa wo de Khadija, so hu obi ono so de Khadija da. Ba try. Khadija fo ho efe. Khadija fo ye natural, omo ho efe pa. Me nua ba ya America so wa asafi. Omo friend Hajia Khadija. Hu na oba tomrosie kama. Awie Khadi. Mecha wa de Khadija bia na wie mechia o. Mechia Khadija fo nyina mo wo Ghana ha. Nyankopon hira mo. Khadija ya Khadija na adwa Khadija. Ufri Khadija de na ka ho. Khadija wada. Nti de ya yo. Ufri he na ba ha ura. Mi free Bokrom. Asem Bena ewie ede wa ba yenim hanya abotre ma ho sha asem na se na chirichiri mbra na me metifo nte wase. Bema bi na mini ni share me yenka ne se na mozongo ankasa na asem ni free. Bema no sunu oti mozongo. Na yem menene konyemoye. Ti enyem ye mekura ne se nkola bone se mti na minim se menyem. 3 months na edinyin se ne koy. Ye edinyin se ne koma na o ka kire me se memmom de no ohumi a ofra me amfi no. Onyem wo wie ye. Ai na me subai na minim se menyem. Na me mesunti na minim se amanfo ene humi maame a na o maka kire nti obi kura na bo me bla amane. Me bla kura be bo me. Te o na o mo se menyem na me nana ene me ko kire bema ebusa se bema be na me ne nyem. Fansa to na kasa. Na me ne ko bema no ho. Ye koye no ena omudu kotu bema na busuafo anim na bema ne se onu mom de no kore woni mahia so bai wotimi di moto humi no wo frɛ me mfi no ne matwem akɔ enti oka asa na omka enti oka kyem se an wonu nyinsen no se enye ne de na se me de bre na se me kɔwo a meka manum asem bema ne ka asa ai so bai me so de minim se me fa bema bia wɔ n'achi apart from no nko a enti me do kan ma pusu mitima fi no ti odifami odimi ko gina echire ho e ka chem se satam 2010 asem na mekan obema me 2 million se 1 million na me akoyi nyinse no aguna msi dabi o ma uska ma dia akoyi nyinse na msi dabi menye moda na se minim de mi ko yi de ebesi ti mi mom de me baaye no ma mbo me mama nti mi papa de nyama papa baby panda wansi mi fom no ye busumi adwuma nti wokogi ni busumi akatua ababia a wo yiska e ma me na me de atoto menwoma saa be ma ya mfi insurance kura be ma yima miska kura wo mame emu saa didi mu ada wo ka me kura ye kokobo mama ni o ma mfi mi na papa ene ma me de me ba menhia ya na be wo me bai saa wa mfi me wu ba fie susu se didiem se bibiem be ma ya mfi ni nyina ye maame ne papa to mo ana hwe mi santi 9 months ena ye ka asase me boy ma we ye kwasi abuo no de ye de edi bu mi ne ye de call waju ayi inshaye so ena ye kokan ya na omo ka sende wo twa to week 15 cedis na kwada no enya abosome nkono 9 months abosome nkono na usa ketekete no okay omu twa to wo say a week bia obema me 15 cedis na otwibia 15 cedis na je say bosome no ye 600,000 anti ye kan 60 cedis so by ni yem say obesa ye call no mo ka say wa sem life into me kosu edwuma to machine e de maame say me fanye edwuma anti omu twa to say 15 cedis nde bia ye ntu boy this kai ba ebetuma do 2 weeks ne scan mba me sumiti o me ye brefo bibia ni ho amemenswa enti wo yes ana me de akora ne te ma me so ma ye wu ye tupe me ne me blanco a ti ma me gi akora na me so makọ machima ti wo mu na me ka se boy nsi de osi hwa akora ne de me ja me ana me hwe ma de ti sta wo si ma scan de me ama hwe ma de ti na ma 2 years na me di sha bla bi na bla ne so akora ne mu akora ne kura du 6 years na wonim se ne papa kora ne bra no wow wonya 6 years na wonim se ne papa no na che se de waba be so mu free 2 years no 2 years no ono na akwara ni nim se ye ne papa wow ebe sin de kora no ne papa yi ko ka se won sire bibi won ho age se mi kunu no besela de won won timi sire owe yo enti enna ma na be ma isa ba ka se wo beji o be hwa akola no ne papa bi
one brabi ene baaye to be ma wo baaye no mso mbeba behwe akora na msuo na be ma ne sa akora de be ma na ba de obeso no na omunyina ayeda ahwe ti wodi ne ko to school bi mo krofrum sa akora yi ko school a school fees na o ma pam akora yi sa atam ye bridge mo zo ngo bridge omunye niye na akora ya nante bridge ne so san ade aba ewia na o ma pam akora na msikai be ma still wonye na adwen say wo be sisa wo be kokora ye se akora ne dika books na msume ko bebi ama ho de ye de etimi na me de akora no me yi akora ne firi ho na me de ne ko school mo zo ngo ha yene na aso obehwe akolei aso wonhwe no obehwe no mafa ne se mi nyina ye nyina ye adwuma yi de me ye adwuma de me sumabua o se ubon se minim de ha na ho na ase na adwene na bafie ho na asa akọ wo ho akora yi ko so okogiska o ma no be ye fa ne se 3 months to 3 months mu ye fa ne se 1 month yi mu ani wo ma akora iska 70 cedis ebeti ma do 3 weeks tina se mi ko mi kunu na mi ja ni me ko wale makuma ba ko yawe ye no operation na me ko akọhwe no na mi ja ne ma sister bi wo ye fie ho e ko ja ne ma ne chicha ni nyina na o ma akora ni sika o e ma akora yi ko she ye ko mi ko she mu ama still sister ne sa akora ne ko wa papa ne ma ni sika enti mozongo so ko school mi so matu afri mozongo akotena bo krom ti bo krom akora yi ko so oba mozongo ne nana ho nti ne nana de one ne nana de one nana pena senti okom oba mozongo awompe bo krom ye de eba ti akora yi ko school me suma ne say na me suma ne so nko mozongo obo nsisi a opon school na wata ade na brem no mehu asisi a na akora na de na me se menti ase na me ko school mo me ko na me ko bisa chicha ni se me ba no asa me hu ni sa ase omba school wosian ono so chicha na efi na no ase ma me so me nkonkohwe okọ bisa school nkra ne se nkra na anye de amba school na msiyo ene sa de a akra no ba no bisa ogidi school no nye de onko osima school na hono me de menye de mempewo na bebi etu kwatena ibokro mu school wa chire ho sa school no ene obekọ na msiyo ene obekọ de amate ena me frɛ papa yi na me bo wa mane ese ebia se na akra ne se obekọ school wo sia asem de akra ne bekọ school dia wo de ho de enye wo wasem be ma no ena me se anya wo de ne bekọ school no se enye na wo se enye na asem na me se enye wasem sisen wo se enye na asem ena me am de akra yi ekọ ena mu kire books mai na me de ma akra ne se won fambre eche se wo ti we wo nya afre na ofon so ne beka asa wo ne ne won tokwa no akasa kasa bia suma dan kra me ka chense sisi ayanyini ene se me frɛ wo fon so aye beka saba sentimi de book ne ma kra ne se won fa nkoma ne papa aye wom se obe ma akra na ade a akra ne ko sere na ade a obe twe ya wo twe scan won fa mbaw age se waboabo se scan no no di scan ma akra no me wo na wo frɛ me kra na me wo yefie ne me ba na mbe hu me scores ena me frɛ na so ma akra ni 2.3 sa akra ne fa nye de enfambra na me say sa ti me kɔ na akra ni di scan aye de omu ne kasa ne yemu say omu wie school no ti mu sa amafo sha akra ne bo so ombe ma ni school uniform ti akra ni so mu sa me apam school uniform ni bia ma ni ti scan wan famba ena ode kɔma ne nana ena omu ye scan basa so ba ma hu ni se ma to school uniforms books kakla ma to se on fan konti wo papa yi wo to ba na akra na to aso di aye de e di akọ school akra ya ko se iska yi poto ena me frɛ wo kra me no di hu iska no ha bobo afi aduru be 2 weeks wo ma akra iska na me frɛ wo se isu akra wo ma ni iska wo sian iska na odi ye wo twe na so na me se anasa wo twe akra na so iska na nya wo di enya wo de kire se sika no na wo ma akora ni sika ena books ye kan se school nyoma no mato enti se wo kasa wo twe na so de no de men enti nka ye de ode ma ne se on fa nkoto school nyoma no ena wo wato ama akwala ne dada enti mi se aba be hye sa de wo wato ama nimu enti se sika na ye basa akora still se papa ne nsa mani okay ena ono no se ono wo twe akora na so manfi ti eduru be ye fa se 3 weeks o se sen ela me sa emhu enu kwa mitu kwan na ban na me first ti twe na wo twe akora na so no enya nduru ya na o ka kire me se
wɔsi aduru na sa akora ne ni baby awo ɛna me catch us akora ne ni baby awo a first wo send this guy de ɔno on send this guy akora ne bra ho mbeji mankasa nti ɔno na adwene yɛn sɛ bia sika ɔsɛ ne ma akora ne na me ne memba didi mu sɛ diɛn yo me de man fie kyɛ sɛ nya wo sika ne me kora me catch sɛ nya wo 100 70 cedis no ɛna hwɛ mi yo ɛno ɛntimi nhwɛ me ɛntimi ne yiyi ano na me catch sɛ wiase mu no ɛhwɛ sɛ wo ma na wawo ɔmo no ɔmo na ɛyɛ nkola a wani da ɔmo so ahwa we ni kora wato na atwene no ɔno kora na betima aba be ye bibia ma timi ne kasa efiri hɔ yɛmfrɛ yɔnko ti Monday no ɛna me sɛ me ba no yɛmo akwan wɔ ne nana hɔ ɛna ɔmo me kɔ hɔ na me ka kyɛn sɛ ɔmbra ɛna ɔbae kora na me si onsi ɔne ne nana kora ne bae na me si osi ne nyoma ɛna mbusa ne sɛ wo papa ma usika wɔ si daabi saa na kora ne ka ɔka kyɛn me sɛ daabi entimi de se ehɔ de yɛmfa me ho ti se ya bie school no akora ne bɛkɔ form 3 wo yɛ ne papa ɛwɔ sɛ me frɛ ni ehunu kwan a ye bɛfa so me frɛ wo papa na me se ɔma bie school wo se ɔma bie school asɛ wo wasɛne 1.2 ama ne nana ɛna me sue na me se akora ne bɛyɛ den ɔmo oni mpɔbo a odi bɛkɔ school efiri na no a de me ka no long story a long story de me yaw na de oye mi nyina e me ya oye akora na e me ya akora no so oye bema wo first born me so me first born nti o se ye nyina hwe bebi e be de ye be gina ne be e ma me de kotu ni papa bi anim be 1 month nim say ni say na yisu ye mempe wo de omo be gi akora no sisi am papa ne ka say wono wo bra akora no ho so ye de ne mamo a ne ya anya akora no ho ade a o mpene ɛna me so me kɔka kyɛ ne papa ne sɛ papa ne kɔ obɛgye no wawu me papa ya woti wo ya me papa nua ya obɛgyi odi be ko san hwɛ kɔla wɔn fa nkɔ ntimi de me mpɛ kasa wo de ɔmo bɛgye akɔla no ɛfa ne nkɔ sɛ me so me yɛ kakra me so me de bɛba bɛyɛ de ɛbɛba bɛhwɛ me frɛ ne papa na wotimi metimi frɛ na ɔmfa me ba mɛfrɛ da ne de me frɛ na me change number foforɔ na me frɛ no ohun da o me hyɛ ya ne so sɛ bi me hyɛ ya ne so me wi a me frɛ ebe sinde on frɛ me bi enti ndure chi asem okan nam sikai eje se opese ohun se me nim se me ba no se nya ne dio se ye ne dio onka ne ehu de se eye ne dia omonji akola no se me sumwa bi anam suma ba beboa eje se akola no kwa se ka so ne nana ho so o se ni skama no ne nana wontimi nhwa akola no ontimi nhwa de bia me ne mitimozo de bia me ne maame ko eje wa wunim nanafo wunya akasa akora ne nyese a obekase daabi de ono no pe na akora ne nye akora no so wonya akora wonya 15 years de enye nana ne behwe ama me so ba wo se ni sika ma maame a emfa se no kora wo se wan send ama na okọ ho no ma maame betima afre metima send ni sika ma so ba de o ne se omonje akora no enu ti na me de bai omonje akora no adenti na apese omonje akora no sisi ase wo anje akora no ne ye ka esi wa ha enya ade obeye oye be eduru 1 month asa onye bi ti so oje akwala ne de a ende obeye abetena ne so nti se mesu nyame ya do na se mesu me boaboa me ho a mesu me kwa akoboa na ugidi se a good decision se odi akwala ne be ma no ai wonje Onjen. Emebre na eto de bia enya meme nyina owura no owa ha enra enka mi kowu eye mementia Babia aboa no odidie no eye ho no oje na bo se wo ye bema na wutie me na se wo ba wo bia tena wo ho hwe no se woni bia ma de one ne wo ye no enhunu emfa kasa enye de enkasa ne ho mi betie owura ne nso ano asem na muntie en Krobea school just as a foi olumai as I say wodi
notebook say exercise book say textbook ne kura de ande wo discuss koto school mu a ye be yi ni nyina de ama am so ba bi amenam yi de book shop bi ewa ha wo mu book no eye tie ne na menam adwoso area ma me ngura ho na mafa krapa memeti hei da bia meka me se mpaebo ho me ya akwadworo nenso amanfo mpaebo ene maame Abraham ta mpaebo nti ubekume bato bebre yes ubekume nti ubebre afa yanhwe matuka yi sani free adwoso krapa beposo ya mi sane mo amunim adwoso no wabedru krapa watra Dr. Dawood hono bumping first bumping wo ho second bumping na wu sane aba Pole Junction no mi free adwoso na meba na mi di petrol tank echi ana mi sane ba outer lane abobo ya defo bi di manim abobo ye tiaso ya per estimation from tanker neto ATC outer lane no na je sa bobo ya ne sign tanker ne kura ho awie o afei all of a sudden me babeti see outer lane no na bobo ya bo break cho kwani mu wagina at once anuanom mensa benkum so double lane en kran kwan yo mensa benkum so ye petrol tanker mensa ni fa so na je sa mi ko bush no amenam eho ye nsuom amenam enti de necessary me ya ne say me calculate between petrol tanker no ene abobo ya ne se metumi afantem a ba bia me sese ye duru ye no na me ko feda petrol tanker ne betwi afa me so nka ba bia na edi me so pepepe nka be nyam me enti me woso no de necessary ya ne se me de bo petrol tanker abobo ya ne to pai se si am no ka se me headlight abo but nanka speed na no de pa se ne na chan so anka ka nanim nyina besai na me si ye fitafo bi wo ho na trotro tie sim ya trotro ne koye abobo ya driver ni si no abu nkotodwe pachew fitafo na be ye boss kuse anam say mi nkuse no yemfa ne se nka mawu petrol tanker no anyam me na mawu die nanka mobeka mesre Ghana emranimfo ne woni eyemra matesi asemra bi wo ho se wo de car now de abo obi to kire se wa de abo ne to no wadi fohwe yenja hwehwemu ansa what really happened before sa car akro ne hiti obi to pai akwai nko to dwegu fam ne ho wo so na medibinsa gumebo kire se enka bi e ho no mi funu da ho kamdi padua me kra yaw na asore no ye yaw se wo hu eye me mantia o eye me mantia enti sa won so wawo na sabe oye akwada basa akwada duru baabia wanhwe ya so obeye ya ejina wo so se wonje ye no obedane basa nso a ejina wo so enti owura no owa tie for me tie ase wate mangu me se me mpaebo kra mpaebo ho ya me den but so ti wiase a fa utrim finante uobi a buanipa ye nipa papa so uobi a buanipa so uobi a oboa emrewa ne nkokora wo ma ntumi nkoma ya aboa wo dom dodo uobi a akwada mpaebo asemu ye ameka ye akwankyere ukosofu bia nim no okere wanko be juiska ka consultation wo be jew o ma akwada ni je sa ni je na akwada na eba ne so no ebi be kan tia ma akwada ni nye me wogidie pa se na no akura ya mkoche ni ska wo airport run about ha no nyankopon hira no pa no ura no ene yi mi free sa akwanhia we mu
ke bi anke kwanyame owura o hote say ye fra wo say owura ba bra wani Yusuf unim Khadija menim unim Khadija okay kwa ba so na wo fa dinim Khadija Yusuf pacho Khadija menim no se ameno no twempena ma yensi ebaye ntinsi ebaye na owuye na yehwe kwala no meno ni nyina na hwe kwala no kasa gu bibi we mu meno no nyina obetumi do nsa gu ayi ne so ya mo nkyere wo mo sa ma me meno no nyina na hwe kwala no because ede ya nipa ba ko ntimi hwe kwala nti ewo ho a ono so yewon ta ntifa ko ho a na otukwa ya ja kwa na mane na ne maame ono ankasa ne maame nti ne oniwa ne maame na hwe kwa na bibia meno ne maame wo nti ofiri bibia okoba ya na obana ase sikano a mesene mane maame no enko ne sema na start cause problem na kasa bibiri ena meka chense aye bibia ko maame wo na ko buso maame Otec 1029 nti start on na kasa ne start kakra na ya hwa kwa no de na to school mozongo time mete wonum kwa no na okọ mozongo school ti ya hwa kwa no o sa na ase metu afiri mozongo na mekotena ababu te mekotena ababu no akwa ne nti meba mozongo be bobo nti anopa Sunday every Sunday akwa ne beba na mahwe no na mama ni sika na okọ obeba baby a obebo mozongo because me na meka kire me pese me hunu because ontimi send sika sa ohunu nti okọ school a exams fi o mo frame say exams adru na me yesi na ma send exams no dru a mo exams am busa no kwa na exams ze say otumi yero ho hunu exams paper because anya ono nkwa na ye meba wo nkwala nti yesa nkwala ni na ma hwe mo exams the way a on ya dia na mama amanaka che say ya be next time o yero no nti exams no emba me busa na kasa oso o kasa na temper oso o kasa na ase o pese o din to kwaba na me kwate sa na nti on tifa ko ho na o wale na odi akwa no ko baby a no kunu no nyekuruma ase wa side no odi no kokura wan krame se odi me ba no ko sa kurum no na odi me ko em se ina ba se ya wotumi no o ya oba wotumi no ebia me so me wotumi sa akwa no tumi sa ena ho otime frame me ho akome so o akwa na we fine ena ho sa ono no kunu no ya problem menim se ba ye ena ho sa sison na man wo be mensa aka me ba no na ye fo ena ho sisa mo sa ba kuruma ena ode mo ba kuruma asa betina ne mamo nti o meti se oba ye no anokora ye mo kokra no ho no me ko kakra mo mo butuma ti me de mano eno nya ase akwala no chomo ne me no se ya den ya bibi wo yentem akwala no wona nte wo yentem ne de mentimi ka se me ma akwa ne sika ana wankasa wo busa me sika ono wankasa timi busa me se me ma ne sika me ka chan se me niska mobile money metimi sene agu ne mobile money ono te wono na me sende ya man o sa ase metimi kono 1 month metimi kono sa ono wankasa timi frame se ada member me crown na masola ko nti na edumere bi na o ka chan me se na nka ye plan na me gi akwa no na me se anokore eno kura wo ma dwin se me gi akwa no bet baby a me free buy no kroma me free buy no we say asunje no nti me gi akwa no ko akwa no ye school ko o motena fie to motena fie which means enye fe na senka wo gi akwala na enka wo o ma ne ntena wo nche card ne be ko he me ma me wo ewo o me krum boko ana nti ela me se no honum ta ko no se ya etie no edumere nkola no timetina fie me ma me kura nkola wo no o metimi fra na o se nkola no ma nko school 1 week nti me gi akwa na de na akọ a nti ma boa nkola ne ma kura o ye dika discuss se me be gi akwa no me dika boa akwa no no me boa nkola ne ma ne pa boa ma boa ne kama nti ko ye west ne se ntoko no asa e kosoro na me se no me di akwa no kwa emboa ena me sesa ne ma no ne to no ma sesa ne ma na ya bre no pa boa ne ntade ne trousers ni me di bre no me ka no nyamenti na meka because akwala enye ba akona mo omo obibre ana na mbe yiwe ajae
na me hwe we na me hwe we da bi me papa ya wono nkwa nti me nkwala de me do nkwala me pe nkwala me pese always me ba ye discipline na me pese me nkwala ye neat always ana me nti na me suma se me ka kire nse always me pese Sunday first akwa ne start me ba mo ka nti me ba dwale ko on dwale the scene na one pesti na me timi tino won me ka kire nse next week obam ho a na one pesti one dwale a me moska the way I me be yes ya obey it and I was start to change kakra ma unsa ampa opiki kakra wonti fako nti akwa na kasa last me wojima akwa ni mijima wo ba mijima bibi hia na o timi ba mijima nti last mo ho na akwa na ba mijima me see adan wase ni ma me maniska me say me so ma saniska na ma o ma me ena me sa adini me fa na moto ena me maniska me de no ko drop here me say sisi opese o yede wase me saniska no gudi nana lie me say sa me say me sanigu a o ma me ba ye be sa ya problem wase me sanigu no nana lie na me say yo me say me be sane but Sunday bra mozongo pakono na me hu because me saniska ne say o jiska ne keke me hu because minim say ya zongo tie o timi prakura na obi anhwa na ade na kwaye kase to me say bla nto ba me ye pom match na me no better na se me bra wo ho na ye friend me bra no kura timi chaniska na ye dina se na ye din komo na ye kasa kire no se o ma me se won ti kasa so le a won ba fie ntem ese kasa nsu a won ko ena me tutu no fox a kakra ena oko nti me no ye ni problem ya iska na asem enti sesia Yusuf de wo kan mama ti ase ne se akwala no o hwe no o me hwe no na mum udi sika ne ma abaya yi ma na ma me na ye me de ba enti de twato a ode sika ma akwala ne nana so on fan hwe oba ne ye dabe last 2 weeks last 2 weeks 2 weeks na me ma wo 2 weeks 2 weeks ebia 2 weeks no utumi ma ne be say 2 weeks bia me ma ne 1.2 120 Ghana cedis na me ma 120 cedis 2 weeks abaya o ya aware of the Yusuf Ken we say I no na work bibi kasagu ho o ka bibi say akra na onana akra ne nana ono ana hwe nti me ba no oda me ho a because of salary enti onda me ho obeda ama ewi abonti me ahomache ne manya no o nketo an kwa basis kura no o mu ko school enti ne nana ho no onya freedom e wo hoendre chi se me kom ma me ho ka kira ni say akola no de bia me unsa na me ka asem bi say me ne me ma me be ko wo ho because of akola ni nti eche se wo ka sa akola ni nya se ya me ma me mpene enti de bia se wo twem na me ne ma me kwa wo twem kro be ka se me mbu ma me so ba na ya akola ni nti enti ono wo kom ma me ho na onya freedom na me ko enti ma me ho na wo no omba bo krom me fa phone kula friend Tuesday Monday no kwa na me fa phone friend ma me say to ma bia school na kula ne mba embe ko school ena o ka kire me say obe Tuesday ahoma che na menya ne ma me say o ma akula ne nso we mbra na wo mbra school wo so oba e ma me misa ko mozongo me ko hwe na ma hu no o ya we say Yusuf ena na make asi no ena no dia say scan de me nim ho asem enti wode mana wo ma me kan na Monday no eye kan se Monday na me busa akola ne se ne ma eyi ne papa ma ni ska ena o si dabi timi de ma busa me ma me ansa na no me friend Tuesday ni ka chance akola ne be ko school no no say wa send 1.2 ama ma me na ma me anka nkire me o kan na me si yo to o kan me ka yo na me ka o akola no be ko na o be ko school na ne mpaboa eno no catch him a long story no enti Khadija owura yi o hwe de banana wo hwe no won hwe no isu kase wo hwe ne tie adko un se ono e o mu ana abam obetima sa wa yi 1 million na o kase wo ma no eye me koka ebia me kogbo ne papa na amane no ena ebia ne papa ne kasa kire ne o ma akura no bo kura me kotena ho nansen kura no o ma hu suban Khadija me say owura yi o hwe banana won hwe no nyoma kura wo ka se wo boabo no busa se nyoma ben eye jeans nkwa na o de bra akola no atade kula nka ho eye jeans nkwa enti se ye ya wo ka se owura yi imagine be se oje no se ne yeboko ayi
no de akora ne koboko a ope aha eno na make us won gene na ontimi ngene aha wo na mebusa wo akora ne ye wo ba panyini okay say ye onje no no ote ase say magye no me de ne koboko akoma me maame a wo ye okay menye okay die enti onje ne mfa ne nkwa he dabi mehwe ma de afidi obehwe wa de Dr. Abismark what to say Joso nana bibia eboko Asante bibia boko ensam wo ho papa na sebe da bia me kan me se se asem ba fia eye ano ese ene tekyerema ene ye ka bom ne edeka owura yi ene awura yi asem eda manim asese ya wa afidie so yi enye asem den asem no enye gidigidi nemom mahunu enyina so bi sa enyina so no enam ne Dr. Abismark wi a me yatum na ye gina ho e de ahwesa case wi yi akwada no nice boy bi me ba adwuma e mahuno nice gentle boy eno te ha enya nimti abuo mazongo nemom sa wuti zongo a hwobeyi kyerese bibia is possible enye zongo tena nko akra se wa ma wani anko ba ho ba bia wotie bia wa nhwe yi a ekina bi wo be fere kra se ye be ka sesa akwada we ye me ba wo be fere ho ne basa wo maami o wo papa o se aniwo ni animguase ekuma eye wa na e ba wo so ensesa saba enti momia nkoto yengidi animu ewo Faith Homeopathic Clinic Ahenema Kokobe is the location ye Bejo Max company no and now we are sabre ya ye kasei amanfo obufa so enti so de obetena ho ama o yade ekuwu a eye wo ankasa da bia me ka kirewo se Faith fo mfiti prekope emfa onum aduro enka nipa dasanita ansana no onim se yade no efri baabi eye bibi na de ba bibi nsikwa enu nti no onum wa hyedade mfidie free India ede abagana ha na dwuma mfidie ne hwo no onum nso nim de odom ankoma de adom wo no ode atachiri no ode no nketenketen de akawo ena we Dr. Abismark yaba makachi die wadama tuyengidiem ewo Faith Homeopathic Clinic medawase na Krobea Asante ya wo ponya de amami de bia do Friday say ya na ya ma ho Asem Beba me cheti fu nyina be bia fide na ho de kodra ate yanka no Faith Homeopathic Clinic na be kasa say na ya ma ni ntuatua waso na de bia mkasa nsemienu wi onya reda ana bibi nyare me mfa nkoto hospital emfa mu adwojo ne ahometie wo ho na ya kan yare ase ya wenti yare ase etimi so ba biara wo bia no ye shewu kran say wo de wo hawo bia wo so no de aye krankro no ne ye tumi ka ne fa be dan Faith Homeopathic Clinic akuma se Yaw Asante ahenema kokobi 18 ho nkrafo nyina de omo ni be kire Abuya Junction Santa Maria Bogos nso ye di adwuma wo Old Asida Boga Abronsan nachi takra de obekọ Anaji Police Station honom na kofodu anso bia ebekọ Landry Managers Road Police Junction na adansi dia ebeba na Asante Krobea the same Monday ye ne say asman kan beka se ya frame me say dia si wadwuma mu no amam nsem ni nyina asa asesa wow amam nsem say de bi am gas so jani die o ne from say masa bibia si ayo ko so obo tie ya ne from say dance yakoso no obaje di sama mi bia wo so a wo ho sesi am no ka say sesi currently ani man ko adwuma sesi a wo ho ya say be se busumi nsia ma me ne se ne menses mada o the menses mada but ya wo tin ka say na ya say hwe no pa but mi so ni sisi etimi so ne nine man nanti akura ho yedin asomense cinema be 6 months ni na omo de chef die mo detox no se say boy ba ko frem so odin mi ka ko to pampers o ma to pad nyina still na heavy flow pa o chef die ni na afidie ni adwuma nwie no o chef die ni na ye na adwuma na enwie ye no chef die na ye time ye de ye time interval
the other battle so no say you show condition no now say a certain time no 15 minutes 20 minutes it depend until 20 minutes no so ya enwie o adwuma I just say so o shem na o ye no e ba say ta o ma koto pad me ni nyina asa this was all koto pampers that's the cause say an to o ye dey and as an yoma we nyina no ya na efi anti na say ye be card ye be friend endometriosis okay on say man na wa wo de e ma wa de be prostate no ana boa e ma ye sperms ni semen no ye better ma de o ma wo de no ka say uterus a o ma wo de no no na obebusa say uterus no fa so ne say uterus na ansa na oba ne be ma ehunsu na oba ne kusu abekwa kuhia no e form ya e say uterus na gitum e nourish akra no kwa ahoaho no bon ho ban ya kusi say akra no be den e be ba abontene na ye lining bi tissue lining bi wo ma e friend endometrium no say we ho kan anase ni sa tissues no etimi fra wodie ni uterus ni ekwa implant ekwa duadua honam akwa no e bia e bi te say fallopian tubes na odro ben na connect eba uterus no wodie ni no nkosua no ovaries na produce nkosua no sa fallopian uterus lining no tissues no etimi free awodie ni ekwa implant ne ho e wo say ovaries na ne so fallopian tube na ne so etimi di blockage say dey eba ti sade wo ye major cause of irregular menstrual cycle it will go ho ne de no eba ye heavy flow heavy power ne friend menometrophagia no kese obi so ho ne de no ye infrequent ye irregular eba ne unum say obitimi ya na menses by 3 times a month by 3 times a month ne friend irregular no tu be say eba e woman na aba e woman na teko e woman na aba obi so ho ne de makura sani oma we nyina etimi ko fasa ha we ba 2 etimi the pelvic pain enti anya won waso mo frame no na mo ka chem se ma me ne se na ya se no sure cause ade na wasan ka shower wodie ni mabo wa wodie no se se an due to infections ne nyoma bi ntino afru wa wodie ni implant no ho ovaries ne so fallopian tubes no even kura no etimi focus ro enti afra de bi bowel symptoms say o experiences ade we bia obebo onu onya ne menses a bo se ne o constipate ne yamutim e ma bebre be di adanse obebi nya ne menses a ne yamutim obi so ho diarrhea ne yam onya ne menses rane sa obi so ho onya ne menses a ne inflammade ofa no kwa ne nyina ye symptoms a e kire sa science we eti wo ho no ma o twen dai e na fetu mi particularly so bura hwe ho odi o ba eno se o ba kura na wunia no ade menkasa sure yeah de o be share fidie no screen body no ba ya doctor bia pese o ba bie wa no kase o mi ha na ye me ya me ha na ye me ya no wa gina so de aye dai e de ahwe de o hwe sure na ye de ko share fidie no ma de ntia se de bia kase fidie no e de nerves ending no o clear nerves na study time you say nerves ni ye one types you sensory nerves you motor nerves and you mixed ana sensory no and connect signals transmit informations e come adwen no ana hwe your friend say motor no so a eno na e signal from adwen no e ko honam akwa no ana mezi ne de ene sensory ne motor na carbon na bia ye na dwuma enti hwe nerves no so na machine na gina de screen body no from head to toe enti yare bi bakura na say wuma a kire say yare na ba na we ni enye dai ye fan kantam pa no ye de beka no na ase aye dai atu order for number ni sesi a MTN number ni adidi dwuma no 0244 58 38 59 0244 58 3859 enti ya kan say no obi so ho ane de no say sa onhu say sa symptoms we nyina aba no ade ba ko pa ya wo mkra ne say infertility awoma na endometrium ni tissues na wo uterus ni awodie nim na nourish akura no ekwa na akwa so obewo no na ebi free me ekwa implant ne ho ba bi no abaye den na nyinsa ntoma ayegina etimi nyina etubo so be ware mfie bre se dia mekan sika wo fie pa o aso na da be ba ne ma abane ma no de akwche ne ma mi aseb nyame ahira no wadi 90 something years so e bayfo anya bayfo na wan kasa woni padua no so wonna masore ne abosom so ene da bi e faith homeopathic clinic brane anje mra hwehwe woni padua nim na chese fa hu den de be me say na dance me ti o mo frame na fe de asem ambeka nyina ni nyina sesa na me ma no so no condition bi ha ye nua ma mo ai ade e fe no premature ejaculation me no ka say from Monday to Thursday me statistics am ye nana me see mpanyfo nana ye boys ni bi bitimi ba doctor wa moami a
ana wa mo amekwan be so osim no ba hia ma ache kura ya 3 minutes na me ho asane ho asane se die enti obo ho no ma ne die no e ya na psychological factors no ka so obo wa ne die ne stress na se so ton so for den ti ni pa sorry na wa nya bibia ntu no botoma adane na dwen na hwe bra ko brain daytime na nyumra oba se o ma ya adwuma wo ba day so hunti stress no anxiety depression ya hwene nyina entina de biam kase wa de friend non pharmacological treatment enya bibia na ye no fit to me particular ebi wo ho na de counseling nto say ni pakoro ni de ne psychological factors oba da manadru o so otu no fo o de o ya de bia wo bra o tinka so abra je wo home wa o de ne depression ade a wo dwendwene ho bebre no o de odwen ho kakra atwa so pay enough rest we nyina ye nneoma fit to me particular clinic na be nya free wow etimi so wutie me bra o yare ni amoso anu nche se o yare ni hu adu yare bia ye kwankwan se wakonu maduro bia ma aduro na ntima nkwasa o yare no asenya effect oni padua ne so me so se nkane na oni padua na efa pa se oni padua no waso de oni udua so wonam na jija nkrofo kwa wo ntimi nkobi oba je number we se CA friend number no take advantage e chenya mbo Saturday di adwuma bowura so ye on minimum Saturday won kwa adwuma bowura so ye ho no yenko screen body na ntwa ma yare no e ma di padua ni mansa tigola ni 0275 96 94 14 0275 96 94 14 eti ubon says ubu ho ya na ni hormonal imbalances no especially in yamano or estrogen levels no say dominance dose woni padua ni ma eti ko fa endometrial conditions near day eba obi nso ho anane de na genetic disposition ade a woni ni fie ne maame bi ni sister kura bi ade a run true family nim ti uba o ni pakro ni say no ya be mo aye last stop ebi nsi bio e wo den abusua ni sure ti no ka se obo wa sa ha wo nyina ekoso no e ma ne ye mre pa cause na hwema mi ameka na asimi obi a wa ya se edwo no ho be da ye den tem bia wa ye weak o ye exhausted moso Mrs. Sia de ekoso ma me praise the Lord that wo kan hospital wo no and mo obi nka ma wonte wo so be so hwe na ko kan wo de me so kuma se Yaw Asante ahema kokobin 18 wa Accra ye Buya Junction Santa Maria Bogos ye Old Asida Boga Abron Sanachi Takra de Anaji Police Station o typhoid no o sa no sugar level na kwosoro no o Johnson tentem daytime anajo udidi hu so te unhwa de unhuni ade ben wan unhuni ye wani ubie ase boys so me so tumi ka fabra faith to me particularly me yem na team no sabi obi beja ne nan kwa na moja eyede edi akire bra nya hwe say gastroenteritis say intestine na ho aka say oyefono na nka sakra na bacteria sabema ya ma wuduro enyini nyina anya dai emfuwo no emreketu bi sima ya de herb kwan so ne homeopathy kwan so tu yare na say dai ama stroke na wo twe na ase no me so won say Krobea won say stroke ni o mu ahodo bibiri ya oba ko bi ya friend transit ya friend transient stroke and we say no ya ka transit kra na say utwam and we say no ya blood vessels ni artery na ya tiny kit na we imagine say de kit na bibia sa kosim ama moja ni ntimi ndi afurusa na ema etu bo say no na wuma with time no eno atimi ko etu obi timi nya stroke bi asa ne ho baby jojo na ya manu no ba ko mienu miensa abo se ko se npa kro no se okra wan san hwe ye na sa be kan wa se cho righter next time e baba na be che left akra de wan hwe kra na timkeja tie so bibiara bra infidie na de adwuma no ye detox body ni e wo machine sa ye de ugina so emiemia wapom etene wapom o nerves na na se watris ni mo asisi ni nyina no e biebie mama moja na ye de afusane kama fa number no for the last time for mama MTN 0244 58 38 59 0244 58 38 59 Tigola ni 0275 96 94 14 0275 96 94 14 dawasi yes ya das na Krobea wasa na wo kan ni sisi ansa na wo befa mebrei afa wa accident yeah ampa police for amutie emra kwa so amutie no say obi dibo obi to a mesramo enye say wo mo mra mu say odi abode to odi for na say am class me ko baabi and then na otwe nu yeah ne Saturday na me baaye
me bedru Kumasi beye number beye 7-8 na me free tech me ni chire center police station ho cause we dey mo fa nche me cause champagne bi ejina kromo se tech atwede no atwede ase African University atwede na CTS mo tech dey akọ center no okọ anim kakra bi akọ bi gina ho anu asodobo no apaki wapaki o me so me free tech ho na eba mbesena akọ wapaki kura wasodobo bibi anye ka no emofo bi na tim na Ghana ni nso na etwika no ene Ghana ni India man fans pe no etimi mi hu ya ma 100 mi so mi hu aso no na meba mi hu ya ne se mi hu se double no esi so na sure na sa Honda Civic ya ba yi no ene ka be 30 meters bi kura na anu a signal brake na twice brake me ene handbrake ni na sure na mi yifa ho ketua bi se o ene machi oven metiani danya oven no cry there ne windscreen no animu no passenger side or gate no mu akomu sei omo na omte front omo sa ho ne omo si form no ye police for ba e survey bibia na ye call police station on the center ho no police ne say me am feel sorry ama truck driver ma say on onye negligence but police ne say so far say me hu me tem some say speed wo mo say speed ni mo amitimi yi fa ma fa nkobo de ogina ho ne to no sa na wasan ka truck driver mi wa ba bi ogina ne so nye na ye busa no na de ogina kwamu obusa direction be bi a ko anam say how dare you ekwam ne ogina busa direction na unim fanitin enra abobo ya ni ya making sa twins break no boy no adenti na ayesa o say me ba fitamu wa ha enti ba bi a me ba be pake no trotro apake ho enti me bossa break no ama trotro na simansa se nyame na so nkrofo nkuma we asem yankuma hwe waso hwe waso kransa na da waso me so da hwe no se bi mra na du ba bi a omumu se se de o kan o di abone to be omumu sem se ye den me da say while I breathe I hope me homi me gidi owo nkwa na wo home na gidi me twa me ho na manum nsuo me ba cross examination ye bebusa nsem na ye busa awura yi se mprempren die inu hia se owura no nyemfa ma akwada no se wutie owura na no asem a o se yehwe means enye ono nko na eye oba ni nsu ye bi enti die na onu hia se owura yi nye se be ya asumdue bebe fie me I don't support say akwada na ekọ papa yi ho na papa no ne akwada ne ntina okumase ha no obefa akwada no ede na free kumase ha kai wenli se ye ya ye ka say kai wenli mprempren di akwada na koboko ono owo boko de kura wonya ya nko aba be duru kumase ya na watitimu wo ni kumase ha ne ede na ekoboko free say asumdue ni ho se ya na no na metie news no mo kire se nipa no bi kura say solar hall baby ebe Africos we bi say dwane free Ghana e kodane atu kotenafo o man Ghana yesre esro ho ye masumdwe mra ho enti I don't support say onjedeba o se okay meje no na waje no de na free kumase ha de na koboko wa maame no tesa akwada no ye de na free kumase koboko kra ube feel say in this current situation ya abokuwum sise ye enti ye behwe se asomdwe beba montwe me na menum nsuo mra apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekra sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba muso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kra na ebeye wo banwambo adwuma ye magenwa wa bi abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband
Ye de wa Helper Plus husband. And ye won so we Helper Plus wife. Na abua no. Helper Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Helper Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG Edwin Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadi won biya chreme. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wo na free yade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichiri yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ya ba omayimu encrying wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya akuponcha esasiatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be wo Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Yes, see, Lavos and 100 tomato mix pure better. Yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Education. No, correct. Ain't it I say? A baby I will better Lavons and 100 tomato mix no. Yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Addition Echumedi. Lavons tomato mix. Love day inside. 100 tomato mix. The chef's choice. FDA aji ejadi nkatu yatum. Ora, bra, debia.
sanopo awio anwumro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons bu kon hu be busu efi kama wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu ye o emfi duduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban he mi koho sisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unime entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni adepa hene no se me mo kira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no Wofana se breko sisika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwaba mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene eyie na wɔn nyuma pa wɔn eyie no ebi enie wɔn gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato such a Dumas Royal Bank branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mention Yabosi and the veteran Dumemu, na Kwamben and Mefos and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba Abaya Juma Efua Omojo Makatia Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many a Jomish and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omoni Matadis Asafono and Edin Shenimu. Angraga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwan Suha, Post Office no Echipe, Tafo, Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson, Omo Bompata, Omo Bang, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Swamani Nursing Training College no, and Edi Enshe Enimu. Asante Mampo Municipal Edijai, Omo Bang Health Center, Chechure, Afijakwa Bre, Omo Bang Police Station, and Untisaya Frefra 050-1682-737 and 050-1617-924. Such a Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Ago na mswofa konkum kra wo hefa ya just okona dia asem na no pa asem na wo hema kira kwen ofa beti asem da Dr. Fokrio Sadia babie mu se wo kai se na nsen ya wo ye free screen ye nipa bufa so di insurance kwaji ya sha hodo doctor se wati asi on hwe me nipa ngu ansa na waboa no enu nti busumi nkura ye ba besimi nida edi kan kopim de tosu enum doctor nan kasa etna se wona so ye wo kumase pechi number 1 na ada no ayare hwe ani ayare se be koso nya asem ketwan obi a onum nsa wi ne de woda
na huhum bi ne na beda asem de wom kra ne say doctor say wo kra 300 Ghana cedis pa fabra beja yareshe ne twame na me ba ofa na wo kwen me kwakofa ye nuko fibrenya yade ya ka no so pressure sikirade ya na wanya stroke a wontimi nya hwe a waka da mu yi me ko pagya na kwa kwagina yaresa ofa train tie de ka ho fi say doctor say da bia obehwe nipa okro code aduonu pe enu ntini di kan frɛ na ji code ansa na wako ene kan ho e fa no be ma na me frɛ nyim code sesi e number ni 0242442166 kai say ɛda no ɛyɛ bosome nkunu a yɛbesimi ne da edi kan kwapem de tosu enum ɛwɔ na so ya ɛwɔ Kumasi Pechi number 1 Ebusioni bibi na nsem wo de na nka kosia na de sua nya crowd na so rade ya dom frames bookshop and stationery sadaroma oh my god me bay or receipt brofose akono ebi a obabi huma sua kofon na opese osua huma ana okinkan hu na de yi a ni nyina frames bookshop and stationeries how the books no chapo esansa hey ya ne headquarters no efrim motofo so me kire crash e de kwa kosi tertiary level books nyina bi wa ha ma obani sua de na bibia ntumi nya fine OPGS approved textbooks ni nyina ahaya exercise books notebooks pens and pencils natara big and dark's brown afi bibles mathematical sets poster colors crayons dictionaries ni nyina bi wa ha bomade ana bra na ha de oba wani be keke esan say o man bia mpuntuo ejina ho masua so wo pe bia to abra ye de ma fofofo akoda no mpo o ye bonfo kanata fa ho be don ye na be bema frames bookshop and stationaries ye Kumasi Asante mantemu ha anywhere clinic abron sanim Roma Hill Asem na meken odo tobri rural bank echiwa no mpe Fresio 055-8474-607 frames bookshop and stationaries books in your headquarters. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, Arafo Yadamase, Yakoya, Yabebu, Ahaya 102.9, Aha, Eye, Otec. Asem Beba Dabi, Jumediono, and Wasugusu, and every Uti, and every hey, and every Inshuran Kamo, Dawood Herbal Hospital, Imwedmaya 4. Yankopon hyira mo pa no nya mo kese kire se adofo Asem Beba Dabi dwumadie ba ye se ne Dawudfo asoye mu firi ya hyase besi sabre emfie nwatwini o konfie nkono nya asem ketwa na onom adwuma pa wonom yonsunti adofo nokre mese wo se hayen se ye bebo onom adwuma ne ho dawuro kire se ye kan ye di dance ye wo Dawood Herbal Hospital ho a ye mfere omo nso hye ye nimonyam hye no ne se amanfo tie yasem na wode wonom hawo won yade bi a abetena won so a wako a enko eba bedru Dawood Herbal Hospital a onom nso nya hoto ye enti ye di won ho dance a ye mfere enti awia wutie mi se wo ye oba na sebe awo ho aye woden adekudie nti e ma wo no bra na papa ne hwehwe mo na duro beka wo se wo ye be ma untumi nyem ba no wada meburu keka ho na bra papa ne hwehwe mu ho adekudie nti e ma untumi nyem ba no ana se wo be ma na kofom eda fom bem wo ye ne hwie nye yie amanfo anigi a wo no mu gie se be wo untumi nyibe wo de ne mu aye pacha manompe misrew bra Dawood Herbal Hospital papa de be hwehwemu ode yeduro beka wo se wo de ye sikire yade wo de ye mogabroso stroke nyodua yade na aka wato fom enam yade bi na betena wo so a wako a enko eye ulcer ana prostate ni mu no yesi aye kese ana kokora mabemu a wo de ma yenhia ewo Dawood Herbal Hospital yade ha wode ya medehie wa na onim enti wo tena hwa ma yade na kuana aduro wo ho se hwini doctor no papa ne wa aduro ne number ni eje unti bibia ase afre no 0244 886437 0244 886437 and 020 168 1717 unya fresa na ma wiya Dr. Dawood no ankasa beje so do bekasa na de wonti asie bia na wiai papa no bekire mu nso de amaw na day Simple Plus eno ne the trusted brand in Ghana wiai utiemi akwanya no aba ma one se one Simple Plus ebedi ahia na wone papa no hia
eba ne phone accessories ho de a eye wono na aben onu nanim de na wa hye da kru kra free Ghana ha na wakọ China na wakoye Simple Plus brand we e de abase emramedom Ghana e na wie hwan na etie me na onwen saade we ho unim se o phone se ebetumi agina yie na watumi use phone na cha o charger we use kan obi na tip nam de ma no phone users o charger we use e ka ho bi o battery na ho den agina charger kura o use so o go ton kwanche pushmamento for chargers ibi a wan hwe yi a ebe push you phone nso de akodi chibu enti mesrawo so obe use charger use Simple Plus de say Simple Plus de amento use Simple Plus chargers eno na ye papa unim say o battery no sebe se ye ka se o go ton kwanche fo ni de ni bia wo be charge any just 2 hours bi kura na battery ni nyina hye enti da bia wo na ma na charger ni di wachi saa menua yi use Simple Plus chargers na use the batteries or power banks a kama o fail ya power bank papa nie ni nyina ye Simple Plus de ni bia so ba ye nchen a wo benya bia to wo pedi atu aton no na zesi a obi eto wo betumi atu dudu bia pesa okoton na wakoton hwe wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset papa ne ton papa ni bi wo pe covers wo pe iPod wo pe protectors me kire se phone accessory bia ehia bia no me nkonkwa nchenfo ne ho de ya gina tum e wa Asante mu Ghana mu ene Simple Plus phone and accessories. Ye wokumasi ye ya de hyeman. Ye ne Dr. Caesar so ye no na edi animhwe. Na wo ba kageti anso a ugina kageti Dubai getu nanim a abrosane ye ni getu ni di animhwe no Simple Plus aso ye wo first floor ne so. Wada roma bra beto de wo pe bia nkronkumu na wonso a wututon betubi na wonso koton ye number ni eje frɛ yɛn de wontiase ye ne yɛnkyire bu ma wo ɛyɛ 0244 59 0374 0244 59 0374 unya fresa akoma we ya Simple Plus for your budget so ana 0241 70 9636 numbers ni frɛ sese ya na won yen kasa na de wontiase bia na wiei yenso yenkyirikyire mu kama na yemfama wo na day mebo digital heba fonso abaso adofo onom na akofa eduro abedom Ghana grow fine herbal tonic ediaba make ebia what grow fine din one way or the other ba ye ka se tobinom a onfa waso mayen ena wi ametu gidiem no maka kire o se wonto grow fine no binom ya wo ya ha ho hwe sei sikasam ho ayeden obebre wo mogani ansa na sika na ba na wutumi kwa wutumi bakora mpo na da asai na yade bia bɔ wahwe ho mentwe ma yade no mansa wate se wonunum grow fine herbal tonic ema the necessary vitamins ema unipadua ne gina brane emfa ho ne adwuma bia wo ye bia se wiem adwuma o eja ho adwuma o office adwuma o kuani o ba bia wo hye bia no nunum grow fine ni bi ena wonum nso a ebɔ unipadua ne ho ban infections ntumi meka wo hwe ho ena wo yare na wonunum grow fine a emo ahode ma ho nso to ntem mo amonum ato amuntumi ni die onipadua no to de bia wo nan wonsa na yetitriti di amawo eduru anadwo a wontumi na anopa nso be sori na nipadua mu nyina ya wo ya ema no minuano no mo na mo ya boso o ema muntie mu ni wiase nye mema de no kre nanso oba ne menses no owo problems wom obi de eba 2 days bi na twa obi de abosome ba ko tumi bu ne nsa bi enum enya de pa obi nso de makora obi de ba eboroso obi de ba na yasi dwa no nti wonko a wonye den kona koto grow fine herbal tonic eduro ne yepa na ba bi eto onu obi ano Mr Herbal Kolina Keba Ashtown room ha PFA pharmacy Tafu New Road smart deba wo boase eni ba bi eto onu obi ade okasa ope grow fine na abenya bi woda ho ahomachia wo bete se car ni ibom grow fine yo dende mesrew onkwaji duro do no sore na kope bi to na nonom
na beboa wo pa digital eba ye de eduro yi aba ye wokumasi amakom ya roundabout ho ye be Bank of Africa ye number ye 0244 596532 0244 596532 unya fresa homa wo ya ye ne ye de grow fine aba ye beje so ye no be kasa de wonti ase no ye be chirim ene se Chedumasi Rural Bank PLC se Chedumasi fo nyina Nyankopon hyira mo na onyam kese adofo ye de emfinhia duanan num nie ene ye start ye bank ye dwuma ewo my Ghana yi mukumase ene adwura ene se Chedumasi Asante memu asem na meken ye ba ye ye huni asem ye ntese yanom enye wo mu die ni bia se Chedumasi Rural Bank ye enini etete basabasa omo de ne ntesa enye omo die ni bia se ye current account na apese yembie mfama wa papa no ye ne ye bia mawo se opese yembie corporate current account ma wa papa no ye ne ye bia mawo be ye savings account wa ha usika dem na ewo mawo umpeni se na apede ye adwadifo mai mususu no mo ne se Chedumasi Rural Bank fo ntumomo na ekina bi mu hia susu bosen a ya bomu bi na mo twia no te se de mutu susu na oba no sebe Yusuf a wa ha ikura memna ko bie me bada achi account ni bi e de ama ne ba no oto ne nkakra guma akura ni ndru e bia secondary school no ye mfa ne nko ba bia bio na chese akura ni depend on account no ana university kura Yusuf what the America no memwa ko bie me bada achi account ni bi de ama akura no enti abasa wotugu akura ni triswa akura ni nyini se bia university level obemena sua dwuma bi no ho nkyerɛw na wo depend on sa account no fixed deposit interest rate ne ya kama money transfers ahodo ni nyina ye bi hwade ba ko e wo se Chedumasi fo ho ubebi account wa ha ye betumi ya link de ama wa ankasa phone no number no enti wo ba bi emfa ho se ye weekends ana se de no uti fie no atwe sika na free account ma be go phone so no akwa yi wa de ompewe na apede bosia bia wuhia bia anso ye bema bi se ya ban adwuma ye ni ankura adwuma ye ni okuani akuo maka mo ho abom na mo pebosia wo pebosia de akwa ye bi ni nyina wo ba se Chedumasi Rural Bank ye bema asa abosia ni bi beto shares wo ye ho usika no memfa nto ho na memdi ne basabasa ye shares no ba ko ye 10 pesos ye to 300 cedis iko wo sika dodo a ya tododo eno beboa wo afina no hia ye mfa so a ye nya no dividend unsu benya bi na de atwitwa ho se Chedumasi Rural Bank PLC uko se Chedumasi kromu a ye ben edwa no oba adwura ye ben GPRTU for dan no oba Kenya ase a kwabri Kenya ase hei ye ben Kenya ase M school no abrosan ase hwa uko Kumasi anwuraga dwom ho jeni dwom ho ho nso ye wo branch wo ho wo ba abo hei a post office no achi ho asonase kwan yi so se Chedumasi wo branch wo ho wo kotafo a ye ben crop 600 ana mofre true school no wo ba dum hei a Kumasi mfimfini dum hei ye wo boss FM achi ho pe ye wo mobilization centers miensa enyina su in the adjust Chedumasi municipality mu ye wo ba ko ho chechewre in the Fija Kwabre North District ye obako ho edi dwan ye no so Mampo municipality mu ho nso ye obako ho se opese udu banking if you want to do banking anything everything banking se Chedumasi Rural Bank and ye the bank with the vision intifa ho ba wodom omo number nie bibi nie na apese one wodom kasa ye 050 168 2737 and 050 161 7924 ofresa number we ya se Chedumasi Rural Bank PLC ya beje so ya no be kasa de wonti ase no ya be kirem ene the fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plus boss the fearsome 3 se no mi ensen na aba ama sisei amanfo anya ahoto amanfo anya ahomka amanfo anya home kire se na de yade aye nipa binti na nani da so okra asa sebe de no onyare ye no na osuro se ne akodi anhwe ya nanso the fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plus mo so ba ye ahoto aba se wutie me na awie yi a mesrew
bowura baabi etoni aduro bia na kope hepa plus pavi ana plasmos no bi na won so to nonom wo mini aba na mini abema abrewa na akokora enkwade wo sukuu ni mu no moma nkwada no bi nonnom na hode infections ne kora doso se wononom hepa plus pavi plasmos wa nokra me se ebo nipadua na hoden ho ban mo amuni atenka sebe enefie ukunu ana odofo bi ba ohomado oso mu a onte oda hotise dua nonom hepa plus na jasa na no enya award onso waye mredodo unse na anu oba libusa se di obetumi ayedi sesi a wawie enye nonom hepa plus ne bi mo infections nti sebe ahom kani ho be mebre obebre say yetafodo bi nipadua mu yaw bi esikyire yade bi stroke bi moja brusuo bi waye kese abrusuo ma wunti ni mu asisi a wononom hepa plus pavi plasmos a eboa bo nipadua na ho den ho ban yade ntumi nye ofoko I'm telling you baby eto no bi abenya bi wate enkyiremu bi ano afre ye wo 0542778572 ena 0591367898 unya fresa homa we ya ye beje so na ye no be kasa na ya kire ensemu nso na ye de amaw we are Volta Real Limited wo ba kumasi ahodo da aban a ye main office ne wa ha na ye tunsuo se ye ya me ne wo kasa ye kasa yi se wo hia nsuo se wo fie ho wadwuma mu ho ba bia wo hia nsuo wo bia no ye ne betumi yatunu yiye e de amaw emfa nkoma nkwanchen fo no mo mekoso problem mfa mawo fa papa ne preko papa no ni Volta Real Limited fo ye wa nimdifu anim nsuo ni tu ene ye wo mfidi a yakraba ene ye si ho edwam ekwa abo ni mu papa mu kotwe nsuo fri asase na ya ase e de mawo what you say Volta Real Limited yeah wa man kwanche fo bi nso abetu na se problem abamu a wo de frɛ ye blowing pump insulation pump servicing problem bi a wonya wo boho ne ho no ye be siesie ne kama ne de amawo Volta Real Limited kumasi ahojo da aban ene me office no ewo okodoma tachima ni sunyane a ye wonkrabata ye number eye 0244 299 520 0244 299 520 and 0266 43 2210 na ya no aka ya hye ne nso se ne fie se ne ye fif and then Dr. Fokrio odini free screening ne ba wie yo se ya wo mon sore ombe sore na chese wo ma hwe last person ya wie enti tumrika wunya nko ya afaka na bra pachi number 1 obo ase kwanso asem na meken emu ntwe na free screening ya Dr. Fokrio ejo no de ba wie from first to fifth ya fifth ne ye ne no wonso fa ho bagimbi wate yen check u prostate mawo wo bra pressure u sugar level hepatitis stroke no de kudienti amwate aton semuntentan sunsumu awade bi abawso ana wo mre wo bi wo mpabu no yen check ni nyina amfama asese ye wate ana wo de frɛ Dr. Fokrio ne no ma anka sansu ni 0242 442 166 0242 442 166 unya fresa homa we ya Dr. Fokrio no ankasa obeje so na obeboawo na bibia nso aye kama enso ede amawo na wi isa abre ya ye kasei adofo ne ade hye mo nhye ne nso se emrantie ni bi wo hodomo a de wonom hwo ene se oni oba eba bihia obehwe no akwa enuo bi na wode spray ne bema ho ebi nso akwa nonnom bi adan a mepese me gina so ye gen wadi mi sika cheo ana gen me dono ntim pese me ye ne ho adwuma ma ne kɔ ne ho saa no nyade se obefiri machi ana obekɔ ama bema foforo bi ene na kɔtwempna se mema piye o ye ba ma menka se mbi mfa nkyerɛ ye fra bibiduro ye fra bibrem ha enti se ye ne aye de ye bibiduro a eno no side effect bia nka ho na no na asasu herbal center atena se adwen ho ehu se emema no nro bi ne ma de da no ya na so side effect ne ye more enti ye yenka ye nia ye nunsini nubna no ehini no
enhoma no yenke kamom na yemfanye kubi herbal powder me say sabigum kanum nanom wawie kubi herbal powder ya make se wunya kubensu a sabigum kanum nanom se yekoko na wudi a sabigum kanum nanom de biem kura na no nsuo de nkakra no sabigum kanum nanom se wo ye bema na wo ye ne saa ye oba na ribeju ho minu aba sa wo de wa wo hwe na se ura wa ye mrempemu a ma ne nkononom sa nkofo ne de ni bi ma ne kotoku bi herbal powder bi maka ne mprensa kire wo na ode ko heat nsuo pekube nsuo ana se koko bi kura no odi a mesisa bigum kanum nanom na kubi herbal powder no oba fefe be man de yo ho adwuma mu ani age kwabra ne se wunya bi na se wo sabigum na wo kanum na wonum to de bi kura no ade se bi kura gu anum na re na fefa ko fesi ibia be ye fine kire se ebe boostiw ebe ma tenka no agina so dane de ma oduru simie ni mu ma ho ye den kire se ntri no emu asisi ani nyina be firi ho memoja na tumi adi atrantwe kama ena kubi herbal powder yi wo sabigum na wo kanum na se wo nom a dane san relaxo wawie de opeso ye bia no relaxo ma otumi da stress free ebe mo tumi ada ma ho ato eduro wa we here kubi herbal powder ni bi sisi ya no je sa number we na fresa number we sisi ya na ka kire nse papa ne friend so for asaboa oso ahusa aware bebregu eye because of mema ni ntumi mpawa enti obema aware asan nyane frɛ no sisi ya na ka se ohia bi why ne number no eye 0244 166 602 0244 166 602 ena sesi a mene wo kasa yin so asasu herbal center no se wo ye obi a wo yare se stroke yade pay se ye kokram cancer yade pay se ye kidney problem ena wanya pa enemu yade wakotibia meden sempa kese na abrew esi kire yade pa na hawa onua asasu herbal center e wotafo 4 miles ma 4 station machi ho woni wo mu nhia ombeboa pa wate number no 0243 505 775 se wu hia asasu ni bi opese papa ne boa wa yaresemu a 0243 505 775 first number na yenhwe eja kwa me frowadwa ansa na me mama bedwafo no abamu no Khadija ona aye oba se wutie be ma ne kasa mu a ose ono de ono wonte bode wukọ ukunu ho ya wo ba kumase hei eto de bi kura utumi frɛ no utumi ye momu de mawo kire se one wonte bone sesei enya saa asem wei ene sese kofa bone ede ba one owura yi ntem kire se bone ba na mo ntem nya mumienu na mawo akwada ba wiase asono mienu nso enya ntokwa wo kwaye ni mu a ensensan no ene bre enti nyamo na mbebre eya akwada no ne bebre okwa ha ebeka se wo ko papa afa oba ha ebeka se wo ba maami afa enti da bia na akwada na kansinsemu ede ben pa na wo a woti hui oba wo pese be mayinye se be ye enkoba sa asemi ebekọ akotwetwe nsempi di abaka kire me na benti ono nsuti mpacho so so ni mini asem mesokura mini ni asem okay good enye akra ni hwemu a emu nye na kamenfa nemba okay ni nyina ni yemu na ye nyina yepe okay meso me de ye no so ne de ye no ye nyina bebi pa na epesa akra ni gina enti na mame de ne bae enti die na wonye enti sisi ade me pese wo ye ne sei akra ni school mu hwe no onfa nto wo se week sei no de be ma akra no sa akra ni hia bibia o de be ma ni books muto ye nyina ye be boa ne yato enne hiam se de osi hwe omo mu ofie onfa ono sei sa so no so obehwe ono so enne hiam ni sika odemano edidi sika no onye no na awotwe na awotwe na o akra no wo ko school da bia wo ma ne sei
me money 13 cities. 13 cities. Enti onye no na awotwe no hu sese na awotwe ni si no oba be bobo obi a no de akora na didi sika ama. Okay. Sa akora na didi sika e ma wo ho enko nana ho no okọ kohwe ball na papa ne bo ne ball wie no de man wo park ne so de ba. Uyo okay ana. Okay, maame ho kora me okay just adkwenti a wo ka say e wo me maame ho a say the also asend ama me maame nyina o me maame number wo mo frɛ me maame busa ne say ma busa ne sika endra maame ba me ho e wo bebi amete esuba ma busa ne say bi sika no sika na nya wo dia aha enti ho de me akwada no ye de hwe no aha ne yie mu na me mepe e na akora ne nya maame ho no otiko school me nchen no otiko school e na akora no koda me maame ho kora na tama ope na obeba bo krom se obeko school enti maame ho no mo kora de bia me ne ko de akoto me na nanim se empesa akora ne beba ho eche so komozongo ho no kora na obeba bo krom kora je anadwo 9 busa se ono kora me de sa complain kora ama na ka chem se ontimi ntia no enti na didi sika no onye ni weekly ni books ba mu nyina mo ka bom onti ase sa na monto for books ena de ebiem asa de hia no de akora ne pe no onye ma no enne hia me. Okay. Yusuf. Yes sir. Ona wo ye be ma. Sir. Se ye ya ye ka say one o mabite. Yeah. One o yere ne o mabite. Yeah. O wo ma say mani nsan wo. Oh pa chama ma by 5. By 5. Okay. The obey ken for the sake of asumdwe nti na mebusa ne sa asem we. Onso som sen. Oh ade a me ye. Akola hwe de ade a me ye. Yam ya dum akola na oswa na motim ye kakra sika no di kekewu be nipa na hwe akwa sika no me de 10 million kura mawa anya wona oba hwe akwa no nipa o ma me kan o bra no kura timi ma akwa ne sika ye nyina ye boaboa kakra na ye sa tunufo kakra ati ase enti aya odi akwa no report ka kire me say akwa no wa ye sei menti akwa no men ye ne sei ya akwala ene men kwala no e wo de we ya obe ya na nye tia na boroboro o ya na ohu a ombe because last time o ma me ye sa akwa no okohu mi kura me friend kura wamba because o ana ka chem say akwa no ye se ina me se wono akwa no na ti enti bibia friend na kasa kire no bro enti me mboa friend no na o si wa kasa ina me se me ba ho no me ina me tia me start person me hunu no enti edu me bi me ba wa me friend akwa no kura person ina me se no me ye sa Meyesa akwano be me nti ma me change my life and I start to crow no me say bibia bla pako no oba me nua ho me nua ba ko ho na e friend na e kasa nti me say o ma me suma wa so nko wa say ko san su bla na oh me timi report na kire footballers na mo no na mo friend no na mo tunu the way I be kwa me timi nka say me hwa kwa okay but anya de bia na I say o de expect no na e basa what I say de bi wo a na enko yete say me ka cho say jima ye no me jima ye me ye no e face come me krum side enta ko ye say ya me gidie na man 40 me frame me mam sika kotono ma say na oba enti krum no ko ye say ya un say e de ya affecto enti me explain ya ono anya butre na no kuma kosoro na okasa me so me nipa oda bi so a me so mbeto ba kwa ma na ye wo ya na we fi say the way ya o 2 points no me so me ne be kiki me hey amen onwa anum ye baba yes ye be ye na hwa akwa me see order ye pese ye hwa akwa no me nyina se ya asubdue na ye hwehwe ni nyina pese ye hwa akwa se de aba ye nemu yi de sese do ebese good mema mabedwafo abem na o madwenkyere o mode aba adwenkyere mu no afutuo nantim enti afanu nyina be fabi na wode ato nkotodwem e de abobra na wiai the CEO ene workesa mo Osipes Enterprise. A very good afternoon to you. Na no Osipes perfume na kwa ndebe cheme no Charlie Egypt ato hey Osipes me so ye guy na no papa ne se na ya Krobea Asante
wo bo adwuma mama ho ayehwam na usia me oba bia wo de ya ti sente di mechi osi perfume no adofo ejetuato osi for to adepa. I want to tell you that omoto adepa enti nei se wutie me na wo pe bia ubenya perfume a wankasa otumi se egu ho a enante obi ho obeka say yes perfumes papa ena guy no ana papa no de egu ne ho a abra osipes wate ye wo perfumes bi te say Assad ye wo Polo ye wo Club de Nuit ye wo Metlot ene dodo na aka no wo de abraha perfume bi a wo hia bia no ubenya bia free osipes ha ye papa ehwam ka wo ho adiem ka ta adiem nya se kam asinkala wo scent ena me pachre wati ase wo de nam atumi se ye perfume papa na ade gu ho se wo pesle person so a enkoton kwanchan na menya problem wo beto wo be using 1 week 2 weeks na slippers na tete wo anya value for money wo ba osipesa wo benya slippers ye kama ye wo Adidas de ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Versace any other brands eshawa utumi say yes slipper papa na shaw no ubetumi abetu bia koton ye atufo ye neoma ne boefo enti ubetumi atubi anyamfaso ene eto ne nkronko enso yusu se ne obeche bi onso betumi akotobi wate ase hwam me die yesa mekọ akotobi me ma ne meche me biem esa mekwa eze wachire me kwan enti wachime no enti na me ka asempande kire no enti betu bi koton beto ne nkronko na fakodi uduma obakuma se kejetie Dubai kejetie Dubai baabi a police station ne wono ye wo police station ne nchen wo kejetie Dubai police station ne nchen na ye number nie wode bibia ni afre Osipes Enterprise for ye number ne ye 0249 23 8370 0249 23 8370 and 050 252 0624 050 252 0624 Mr. 3P garlic mixture nenso eyedro na piwak natural health for na this edro we yaba unyada sani so onya bi na so nonom na all the time u feel very weak ewoni padua ni mu emoja ni ntumi flow ye nti ya na pressure nyina ye immune system ni nya dwuma ye wapo so nyina ya wo ye to de bi kura wo ho na wunya 3P garlic mixture na wo nonom a wawie mi utie mi ko Mr. Heba Colinac Dani Heba ni baby eto nro bia na aka se o pe 3P a ubenya bi eduro ne ye pa onoma ma atumi dakama number ne ye 0248928824 and 0201 000021 Eradi fie Heba Center eye Dr. Amankwa ne da no na wie me ne wo ka sei se wo be kuma se kro no mbosie Red Park a ahai na Eradi fie Heba Center wo se wo de wo ho boye ne a ade nyina bedi aboa na awie yie di ama wo ni se ntine sei ene se wo wo ha obi wo utima papa ne wo ho aduru se wanya namu yade yi etwere yade mu jabroso yefunu mu kuro bi anasa waye mrempam onsebuo mu nye awo na wo pe na ema o se fa wade so ano fa be wura Eradi fie ho na wo de ba obehye wo no wa ma wa home Fre papa ne wo 0241 09 3915 and 0549 20 6633 na onyame wo ho hebafo omo na de basa enupa ne nso aba edwa so ena wie se wutie mi a akwanya no aba ma ne menua ba ma se basa heba ointment no eyaba tanku se wunya bi na de srasra oba na osapa asabra nye no asramonye no pampers rashes ebingu no ento sinsansa ni ahohye ni nyina abekọ opanyi de sra e ma awede ne toso yinsansa ne honam kankan e wo seye no be yefru ni padua no se kakaje ese no a fa sa wa dobro basa heba ointment ni fatare so na wa obehu se be yi sa kakaje ni nyina afri ho uni padua no ye adwumaden e be yi ya uni nyina afrim ama ho ato ene ye wo basa heba capsules emai mononom mo amunsebuo mu nya modronie basa heba capsules emema amaye mre modronie basa heba capsules se wo yefunu mu hawpa yusu basa heba capsules
wate mu akoko hamo use basa herbal capsules na ebema sumdwie abefie ho oba KNG Mr. Yebada ne Heba Colinac PFA have me Fredimens baby eto no bia no a basemu pay ubenya bi your number ne ye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 eja kwame atena se oba ade achiame nso atena se amanfo nso atonkra len mehu osana na Krobea ka kira baya ne se onyai se o kase be ma ne ngi akwada no emwa no kire se akine bi obinu ne ho onhwe ne ba na ye ne be ma ne nkasa se de obetumi aye woda ho odin mu no onye mfamoa bebre ye monye no bi ko totwene won so se wonu won ho wo se paaje ya na men support se geno no ya na men support me da bia metu mema nso krafo se onu obi wo na akwada ne wone maame ho a de obetumi aye de aboa no yere wo ho ye kire se wanhwe yie na akwada no ofiri baabi na eba o fa no meje me ba oba wa ware fi a de wa wo be famu no wo benu ho enti ya akrokro de obetumi no ye boa ebi ni ho a fakasade se wa anya ne saa ensempi ne beba ena we traditional Dr. Dawood Herbal Hospital yengura homra ewie Shadraka Petru Shak akwaba ejusonana Dr. Dawood banunie adofo onum ni modwuma nyankopon hyiramo mo wadro Dawood Herbal Hospital ene die nkomo free hwai mira se akra nyamisha na nyamisha tiefo ni ahwefo nyina Dawood Herbal Hospital yegusu ba adwumade nte se de nanana ka Dawood ointment ne ho asem no abusuafo ye kasa CCA se bibia hono wonan adna se oba bia wo ya nana Dawood ointment ne topaye no ya ye ka ho asem aya na chese enye de aje se de wakotobi sure ye can say last week ye ko program of one or more sister station back so nana ye tena say ye can Dawood ointment ne capsules ho asema na o studio line no blinkesa host ne say doctor and now by one can say em course and so course na e ba no ano odin wow nana na uti adanse a ye dia ye be sere Otec FM obi a woti e sabre say onto edro ni bia o de ko pharmacy bi e ben wo herbal shop baby a ton bibidro over the counter your friend a drugstore okwa anu abodin say open Dawood ointment ene ne topaye to ointment ni nya topaye na menko topaye no nso nya ointment no na papa bi di adanse bi na ye me wanwa pa way back 1997 o say no ya agric extension officer na mo koye display bi okukufu bi mu no mo display machine and nan kura amne bi mu ma se de ne topem ho na machine so bo na chi o na no se e free sabre no akọ pension enso ni sisi na ye ne ya wa tonura eno bi di Dawood ointment ya ye ken ene ne topa ye ho dance ye kire no papa na num ton e wo sister station e koye program last week o say edro no to e topa ye no onom 3 pe onom to aso 3 times eno do ointment ni twitwiye na num ton o say doctor since 97 97 o Dawood ointment ne topa ye na ma de we a na ni sisi no agra esi o say make sisi doctor esi a metime koto sore wow first ne die ne ntesa edru ni ye papa ye kasai obi wa ni sisi ona ma sabi no achia ni pedua ne bi difa na bi di the other side o ko bedwem kra na ofere ya de ya memfere sabi enye wo pese woni pedua be yesa enti koto Dawood ointment what the ointment no fetwitwi baby e wo ya se yesisie na fa bi sra wo sisi na no pane anwumre wonu ntue mpo de a wo koda wo de ba pebisia wo unya sawa bia wo nya sawa bia wo de wa wo tibi na de ahye ho na wo de ada ebe board de nkakra krasa na wo to ho a
Oh, obeda. As ye the ice block bi na atwetwe no. Na wanom topa e nom yensa nopa. Nom yensa nwumre. Na ne sisie no bibi nsikwa. Obi wa adwuma a wo ye na ama ne sisiare. Yeah. Adwuma wo ye otena seche. Ye hotel for na fashion designers bi bra. Omo Freddy Sadansi. Good. O say Dr. First metena machine na chi say ya. Obeka say ya soja bi o misisi echi misisi no emu no that kase no. Dr. I see ebubum. Hey. Ene ya. Enso okoto Dawood ointment ne topaye no. Oto edru no eyusu ye no. Otena machine echi a guy bi wadweso we teleni. Na o say doctor, de bia sa me bo 90 bia na makayo. Wow. Dawood ointment. Obi e fitani okoto epejade ni sisi ji ni twi no ano no. Onkoto Dawood ointment. Ye wo teacher ni a ofredi adanse ye say owo kono ngo heya. Ni sisi ne ya ne ya ma ogina blackboard animu twere say ya. Akra wo ntimi nyina ho nche. Oh. So man nkwada class work a. This o man college teacher ni ma akema no. Oh. Enso ne Dawood ointment ne topaye no. Amotimi tena se marke exams se exam bi on be bi obetena se marke. Wow. Obegina ho se one na no twere a wo de betwere. Obi sisi mo hyehye no se maku ne de wo ne se pane ko to Dawood ointment ne topaye. Dawood ointment ene ne topaye. Ghana ba bi eton no bia akra bi wo. Ba bi Otec FM drubia mo amutie wo go so o sehwi we so asanwen so bibia ni ebi ana wo wanti kentampo o tie ye wo kwawu ne mpatem ba bia wo de ko pharmacy bi e ben e ba shop over the counter also pay Dawood ointment ne topaye. Akra doctor number ni okay 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Ofra Dr. Dawood no obekasa se hospital ho na opese oba obeboa topaye ne ointment na dwuma ba konzo ne se obi o sasabro Amampeni mfono na namu age mate no be shi obi wentime nanti o. Nasam kitwa o. Hey, bi bro. Yeah. Okura pomanso wutimu so otu ne nan no ba ko a. Den. Da bia anka me ka kire mpanimfo te se me se sebe weda ni mu yedwunu se ya. Wodi ewunku bi a wuyusu no nka jai use Dawood ointment. Yeah. Me no nam desra. Good. I don't nam desra. Yes. Yeah. E maskin no so ye fe. Dawood ointment nam desra. I tell you. Yeah. Ebe redom binum na ye adwuma. Mine be no offer taxi. Nana to the extent say taxi o enye bus. Enwa no. This a driver ni ebe peja ne nine ba akusim no aye ne nkakra the other one asim. Oh. Ase ne koto dwe. Oh. Papa ne kasa was the bia or ko ba bia just offer dropping. No obi tena ben anu. So onya Dawood ointment no de twitwi anopa ne enwumre. No nom topaye no. Te said ye ka no wo de didi. No miensa anopa, miensa enwumre. Akra wokoto dwe na emu ya wo ya edu ba bia na ho no. Edu ba bia wo nan no kra na ebutu so no. Obi de o kwa se aya na eje ne kokro na emu ya ne ya. I said it's akra na ye free so. On fa Dawood ointment sra so. Okay. No topaye no. Akra tokete so obeda kama. Sure. An tutuo sasabro ama aya ne ya papa no mu woni akọ pension. Obi edi me se okọ nofa. Okọ northern region. Ho na obehu akokra wadi 80 years, 90 years out. Ochi sakre kwa afuom kodoba. Osai wo yerenom. Ho ne hia no. What you say? Obisa baba mfie baba ka ne mfie kire wa wonyi ni. Aje so obi o ho na obeka se papa we nyine wanyini. Nana. Omo ho odin o. What you say? Enti se ya papa no a etie yen. Wako pension why mere wuntimi nante. Ya de na aba. Sasabro. Sisi yare. Ahututuo. Anase ya de ben. What the for intimate nesre baby ye wo ya. Okay. Topa e no miensa no pa. Miensa nwumre. Wa be free the dance. Powerful. Number ni be 0244 88 64 37 0244 88 64 37. Yeah, me dey try to obi an ensade ne na yetitiri.
numbness. I said, Doctor, there we tire me. Oh, and a stroke by you now. Oh, say, yes, when you stroke, oh, what I know, oh, share, oh, Philip baby. But one rare and 2 1 more young way to patch sure capsules and a human pay into him. Wow. Obi a name to him was moja bi na adam. And I did be nursing to him. Equine. It's moja name to minko. A bass albums are one sano. A do baby and I 83 na do. Yes. O maswema. O nai o said doctor metia for my eyes metia fufu bimu. Me na say do. Na me nine no me to asintini twetweme. Akra oni kona ye papa no ne ye maame no na brantie bi a wo feel sa no. Koto da wood ointment ya ye ka ho asem yi. Okay. Fasre baby a wote sa ya wo na na titiriti no. Na nom to pa ye no me ensa no pa. Me ensa nwumre. Ya lie say you never can say. Ya lie. Eno no. We dia makai. Oh, akra. Ya lie. No. No akra sa titiriti ni nyina be jai ebekọ Dawood eba hospital so yade bia agie ani yare ni yenhwe na dance ye don so de so yeah akra isi awfro ka akra oh ka mo bo say what she obi hey doctor nyame hyemo oh ayana energy enika hospital no wadwe so krapa abrosan akane na metro fm yemu adwuma no e ho na hospital no Dr. Dawood number ni ebra na ebre 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0201 68 17 Dawood Herbal Hospital. Yes, Yama Yarsa. Ya ka yesi yesehi doctor. That's ramete. Enti fasehi kasa no. Eni tete no be aduasa. Fa money tofa. Fa bone tofa ka kire. Ye nuanom sehifo e wa santima mu nyina se. Echina Dr. Dawood utna se. Ewe adwoso krapa. De wo yare no. E ma ne mfa nkosewi. Wo de wa santima mu nko ade. Bra adwoso krapa. Ka kire wo. Me da se nana. Ye chia ile masefo e biala buti e biala. Dawood Eba Hospital chebo mo se wa sanwen so yi. Dr. Dawood we adwoso krapa. Amini biala bo ha biala isini hospitals ahodo ho ndo wa. Doctor ye dwuma hima nyame adoma. To anomona bra. Eba Dr. Dawood si we se mo se wa sanwen so bo sa onyine ma danzie fitemi. Eni mo nyam no abuso ho koto. Eti bra na belu wa yaresa. Piafo. Me da ase ale. Seja taba anti fi oti ase. Nyame ekwa mi eshira ale. Amen nana. Yeah dru ho. Arafoni adehye sehi doctor papa no wa ben. Papa ni nimte. Enti obefre no na one no akasa. Na de wonti ase bia no awiei wa kire mu nso ede amawo. Enkoma ye boy. Khadija ene Yusuf. Ayago ame. Nana. Fami you know. Nana mdase ma yenche atifo nyina. Fita fo mo atia de nyame hwe mo pa mo bibi mo muti pa. Amen. Nana yenhwa de bi o. Awofo mienu ba tan bi adone ba. Akora no wefe na mu nyina pe. Na so mo hwe ya. O mo hwe ya na akora no da che besan sei. Je ntia se nana. So mo nya akora papa. Na kwese de hye park so. Me diska na hye ne sem. Wan fasika na nkofia. O papa ma iska. Da bi o ma miska. Ma se ni diska na nana. Akora ma me ho. Na fe na akora no mum na be akora boni o. Akora na mo peni yie no. Mo hwe ya na da che be sei. Nse de o mo kan. Oba no nya abotre be ma nya abotre. De ntia we nyina aba ne se o mo nya afra akoma wo soro. Se be ma oba be fa phone se ofre be ma na wo nya abotre ne nkasa wo. Na koma wo soro. Be ma no se be ma ne answer ono so na koma wo soro. Nti de bia akora na ebebre. De bia akora na ebebre. Hwe na me na ya first ya me nwa say obatan say twen na papa ba boni ya wudi wo de twen na papa ba beto wo na oni akora na ofie o sa akora ne say a wo say ma ade ntia be twen ma papa na ba ansa na ntia bi wo de atia no so ti abranti ya say ma say to de bi kwa na simple twitwi ni na itiri mu ye de wona na say ko ma na ya abrewa o ka on de ohwim
den na maame so ya support den na papa no so ya support mesre say be du idea o ma do breo na fe mu nyina nko bankrum kwan kura me fa so akora no de da che be fefefe no me de me support say papa na me fa no me support da muni he bai say akora iko papa ho say wom na bibi ko sipe ai nya ne maame na one ne tinti a wo ye ne saa no o saa no be ka wo nya ne maame ntia a wo ye ne saa no ka ne e me anka me nya ne saa na so e bia na anka maame ne ko pere o ye timi no enti wudie wani woma wani sema ye ni nyawo enti ma oba ntira won chen na support papa no se wotaku na oba na so wo sempo na da so oba da chinti kaka bi obenya bia wo de ba wo de som sa oba da chinti 15 years se na kan po no so afi na eba awura dia won konko dure SS no ko bi so obo nursing ya ko ye clinicals ya ko ye we ya ko handan ya ko ye sei afi na kan ba be doso ndimo nya botre amma ko nda cha anye fa ebe du ba bi no ebe bomu di bone mate abedwafo nsan kayem misi bi ya futuo obefa bi na aboa wo ena limbo wave enterprise for nyankopon hyiamo se wo ba kumasi krofrom heya ya ni shinola ena edi animhwe ya ben IBM NJ se o tissue ye papa ye molten tissues no limbo wave for da akofa aba yede ne na ye moto na ya sheda specifically designed in all sizes enti utie mi se wo tissue twaba for restaurant for the customers de be performance use molten tissue se wan so washroom ho e wo fie ho ana wo pretty public toilet bi na be here tea rolls aye kama use molten tissue no also ton tissues o pe bi atu aton abra ye nchen se molten tissue ye topa wo betu bi fa ko dina traffic mu kura aton ebe mu adwuma no asa nya mfaso ye ne ya ne de fit life natural mineral water ne so aba fit life we very refreshing very cool ya shada so ni so ye enti dwumade bi awudi a woto nsafre ni padom no ma fit life natural mineral water nso mrebo bi betubi koton ana open nkronkron so a bra na betubi wate your number 0550 115 013 and 059 5850 042 unyafra limbo wave enterprise for yebejo obo akra me da se me fama de nya musa papa ya semba ko me nkasa kra nya hwe owura de nti na wo so be fa akwala na nkesirim na ade ne beko ai se akwa no ampa ewe akwa no tena zongo tena ya